Bresusem ana kronika nwoma etosumienu. Bresusem nwoma etosumienu ti baako. Na David ba Salomon hye ne ho den na henie ho. Na Awurade di n'achi na ɔma ne so kɛse paara. Na Salomon kasa kyerɛ Israelfo nyinaa. Mpimpim ne ɔhaha so asafohene ne atemmufoɔ ne Israel nyinaa so mapɔma a wɔyɛ agyanom atitire no nyinaa. Na Salomon ne badwa a ɔka ne ho no nyinaa si mu kɔɔ sorosorombea a ɛwɔ Gibeon no. Na ɛhɔ na Nyankopɔn ahyia yɛn ntomadan a Awurade akoa Mose yɔɔ no ɛserɛ so no wɔ. Nso Nyankopɔn adaka no deɛ David kɔfa firi Kiriat Yarim de ba deɛ David siesie maa no. Na osi ntomadan maa no Yerusalem. Na kɔɔbere afɔrebukyia a Hɔba Uri ba Besalel yɔɔ no si Awurade tenabea no anim hɔ. Na Salomon ne badwa no kɔhwehwɛ akyiri kwan. Na Salomon bɔ ɔhye afɔdeɛ wɔ hɔ. Kɔɔbere afɔrebukyia a esi Awurade anim ahyiaeɛ ntomadan no anim no so. Na ɔbɔ so ɔhye afɔdeɛ apem. Anadwo no ara na Onyankopɔn yii ne ho adi kyerɛ Salomon. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, "Srɛ deɛ mema wo." Ɛna Salomon ka kyerɛɛ Onyankopɔn sɛ, "Wo na woyɛɛ m'agya David adɔeɛ kɛseɛ, na wayɛ me ɔhene asi n'anan mu. Afei, Awurade Nyankopɔn, ma w'asɛm ntim mma m'agya David, na wo na wasi me hene, ɔman a ɔdɔɔso sɛ asase so mfuturo so. Afei, nyansa ne nimdeɛ na ma me, na memfiri adi ɔman yi anim na memmra mu. Na hwan na obebu ɔman kɛseɛ yi atɛn?" Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Salomon sɛ, "Esiane sɛ yie wɔ w'akoma mu, na woammisa ahonya, akoradeɛ ne animuonyam ne w'atamfo kra, na nna dodoɔ nso woammisa, na mmom woabisa nyansa ne nimdeɛ, sɛ wode bebu me man a mayɛ wo wɔn so hene no atɛn yi. Nyansa ne nimdeɛ no, ɔde ama wo, na ahonya ne akoradeɛ ne animuonyam nso, mɛma wo a ahemfo a wodii w'anim no nya saa da, na wo akyiri nso ɔrennya saa." Ɛna Salomon firi soronsorombea a ɛwɔ Gibeon no ne ahyiaeɛ ntomadan no anim baa Yerusalem na odii Israel so hene. Na Salomon boaboa nteaseɛnam ne apɔnkɔsotefoɔ ano. Na onyaa nteaseɛnam 400,000 ne apɔnkɔsotefoɔ 12,000. Na wɔde wɔn duaa nteaseɛnam nkuro mu ne ɔhene nkyɛn Yerusalem. Na ɔhene maa dwetɛ ne sika yɛɛ sɛ aboɔ Yerusalem. Na ntweneduro so, ɔmaa ne dodoɔ yɛɛ sɛ akyee a ɛwɔ mpaprɛ soɔ dodoɔ mu. Na Salomon apɔnkɔ a wɔde firi Misraim ba no deɛ, ɔhene adwadifo asafo na ɔkɔtotɔ apɔnkɔkuo wɔn boɔ so de ba. Na wɔde teaseɛnam a ne boɔ yɛ nnwetɛbena 600 ne ɔpɔnkɔ so a ne boɔ yɛ 150 firi Misraim ba. Na saa na okura bi de firi brɛ Hetifo ahemfo nyinaa ne Siria ahemfo. Bresusem nwoma a ɛtɔ so 2 ti 2. Na Salomon se, obesi efie ama Awurade din ne efie ama n'ahenie. Na Salomon kan ne soasoafoɔ 70,000, ne bepɔ so abopaefoɔ 80,000, ne wɔn so ahwɛfoɔ 600. Na Salomon soma ma wɔkɔ Tiro hene Huram nkyɛn sɛ, "Sɛdeɛ wo ne m'agya David yɔɛ na wobrɛ no tweneduro nnua na wode sii ne fie tena mu no, hwɛ, me nso merebesi efie mama Awurade me Nyankopɔn din, na ayɛ kronkron ama no. Na wahye aduhwam a ɛyɛ de n'anim, na wasiesie kyerɛ paano daa, na wabɔ ɔhye afɔdeɛ daa nɔpa ne anwummerɛ, ne home nna ne abosome foforɔ ne Awurade yɛn Nyankopɔn afahyɛ ase. Yei ne Israel atoromadeɛ de kosi daa. Na efie a meresie no so, efiri sɛ yɛn Nyankopɔn no so sene anyame nyinaa. Na hwan mpo na obenya tumi asi efie ama no? Na ɔsoro ne ɔsoro mu soro rentumi nkora no. Na hwan ne me, sɛ mesi efie mama no gye aduhwam a wɔhye no n'anim? Na afei soma ɔbarima nyansafoɔ bi brɛ me, na ɔmɛdi sika, ne dwetɛ, ne kɔɔbere, ne dadeɛ, ne ntoma a ɛbrɛ dum, ne koogyan, ne bibire mu adwini, na onim nnua mu nsɛmayie nso. Na ɔnka adwumfo a wɔwɔ me nkyɛn Yuda ne Yerusalem a m'agya David asiesie wɔn asie no ho. Nanso brɛ me ntweneduro ne pepea ne abakɔ nnua firi Lebanon, na minim sɛ wo nkoa nim Lebanon nnua twa. Na hwɛ, me nkoa bɛka wo nkoa ho, na wɔnsiesie nnua pii pa ma me. Na efie a merebesie no so na ɛyɛ nwanwa. Na hwɛ, nnuapaefo a wɔatwa nnua no, mɛma wo nkoa no aduane. Ayuo susukura 20,000 ne atoko susukura 20,000 ne nsabat 20,000 ne ngobat 20,000.
ɛna Tiro hene Huram kaa no nwoma a ɔde brɛ Salomo no mu sɛ, ɔdɔ a Awurade dɔ ne man nti na ɔde wo asi wɔn so hene. na Huram kaa sɛ, Nhyira ne Awurade Israel Nyankopɔn a ɔyɛɛ ɔsoro ne asase no, sɛ wama ɔhene Dawid ɔbanyansafo a onim de ne nhunumu a obesi efie ama Awurade ne efie ama n'ahennie. Na afei masoma ɔbarima nyansafo a onim nhunumu a ɔne Huram Abi. Ɔyɛ ɔbaa bi a ofiri Dan mmammaa mu ba, na n'agya yɛ Tironi. Onim sika ne dwetɛ, kɔbere, dadeɛ, aboɔ ne nnua, ntoma a ɛbere dum, bibire ne nwera ne koogyan mu adwini, na onim nsɛma ahodoɔ nyinaa nso. Na obetumi adi adwini biara a ɔbɛhwehwɛ no ne hɔ, sɛ ɔmɛka w'anyansa dwumfoɔ ne me wura Dawid wagya no anyansa dwumfoɔ ho. Na afei, ayuo ne atokoɔ ne ngo ne nsa a me wura kaeɛ no, ɔmfa mmrɛ ne nkoa no. Na yɛn deɛ, yɛbɛbu nnua afiri Lebanon sɛdeɛ ehia wo nyinaa, na yɛde ayɛ ntaani de abrɛw Yopa po so, na wo nso wode aforo akɔ Yerusalem. na Salomo kan mmarima ahɔhoɔ a wɔwɔ Israel asase soɔ no. Wɔkan a n'agya kan wɔ no akyi, na wohunu wɔn sɛ wɔyɛ 153,600 na ɔyɛɛ wɔn mu 70,000 ne soasoafoɔ ne bepɔ so abopaefoɔ 80,000 ne ahwɛfoɔ 600 sɛ wɔma nkurɔfoɔ no nyɛ adwuma. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2 ti 3. Na Salomo firi ase si Awurade fie no Moria bepɔ a wɔkyerɛɛ n'agya Dawid no so. Faako a Dawid hyɛeɛ, Yebusini Onan ayuporibea hɔ. Na ofiri ase si no bosome a etia 2, da a etia 2, na hene afe a ɛtɔ so 4 mu. Na yɛn ni fapem a Salomo too sɛ ɔde resi Awurade dan no. Ne ntwemu yɛ aka ne nsusue no mu baasafa 60, na ne trɛ nso baasafa 20. Na ntwonowa a ɛwɔ ɛdan no trɛ anim no, ne ntwemu yɛ baasafa 20, ne kron baasafa 120. Na ɔde sika mapadura a emu fam. Na ɛdan kɛseɛ no, wɔde pepea nnua kataa ho, na wɔde sika pa kataa ho, na ɔde isu adwini, mmɛ ne ntweaban. Na ɔde aboa a ne bo yɛ den dura a ɛdan no ho sɛ ahyehyɛdeɛ. Na sika no yɛ pawam sika. Na wɔde sika kataa ɛdan no mpuna, aponnwa, na fasuo ne n'apono ntanta no ho. Na wɔyiyii kerubim nsɛm a afasuo no ho. Na ɔyɛ kronkronbea dan no. Ne ntwemu sɛdeɛ dan no trɛteɛ no yɛ basafa 20, na ne trɛ yɛ basafa 20. Na ɔde sika pa a ano si dwati kɛseɛ 600 kataa ho. Na deɛ ɔkari de yɛ nadoa no ano si sika nnwetɛbena 50. Na ɔsoro adan no nso, ɔde sika kataa ho. Na kronkronbea dan no mu no, ɔde ɛsene adwuma yɛ kerubim 2, na ɔde sika duraa ho. Na kerubim no ntaban ntwemu yɛ basafa 20. Baako ataban biako yɛ basafa 5, na ɛka ɛdan no fasuo. Ataban biako no nso yɛ basafa 5, na ɛka kerub baako no ataban. Na kerub baako no nso ataban yɛ basafa 5, na ɛka ɛdan no fasuo no. Na ataban biako no nso yɛ basafa 5, na ɛpem kerub baako no ataban no. Kerubim yi ntaban a watrɛ mu no yɛ basafa 20. Na ogyinagyina wɔn nan so, na wɔn anim hwɛ ɛdan no. Na wɔde bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne nwera yɔɔ ntwamutam. Na ɔyoyɔɔ mu kerubim. Na ɔyoyɔɔ ɛdan no anim 12, na tentene basafa 35, na aduntire a ɛwɔ atifi no basafa 5. Na ɔyɔɔ ntweaban mpiakyire mu, na ɔde sensɛne adum no atifi. Na ɔyoyɔɔ atoaba nsɛsoɔ 100 hyehyɛɛ ntweaban no mu. Na ɔmemaa adum no so sisii asɔredan no anim. Biako wɔ anafoɔ fam, na biako wɔ atifi fam. Na ɔtoo anafoɔ fam deɛ no din Yakin, na atifi fam deɛ no ɔtoo ne din Boas. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2 ti 9. Na ɔyɔɔ kɔbere afɔrebukyia. Ne ntwemu basafa 20, na ne trɛ basafa 20, na ne kron basafa 10. Na ɔyɛ eguopo no, efiri ano kosi ano yɛ basafa 10. Ne nyinaa yɛ kurukuruwa. Na basafa 5 ne ne kron. Na basafa 30 homa twa ho hyia. Na kukuduudu nsɛsoɔ wɔ aseɛ de twa ɛho nyinaa hyia.
edu wɔ baasafa biako mu. Ɛbɔ no ho kɔntɔnkron. Kukuduudu akyerɛpɛn 2. Ogu no ne guara mu. Ɛtaa nantwie 12 so. 3 hwɛ atifi fam, na 3 hwɛ atɔyɛ. Na 3 hwɛ anafoɔ fam, na 3 hwɛ apueyɛ. Na ɛpo no taa wɔn so ɔsoro, na wɔn akyiri nyinaa wɔ emu fam. Na ne pipiripie yɛ nsayam trɛ, na ɔyɛ ano sɛ kuruwa ano, te sɛ sukooko nhwiren a ahane. Na edi twahina mpensa. Na ɔyɛ ɔnwaresan 10, na ɔde num sisii nifa fam, na ɔde num nso sisii atifi fam. Sɛ ɔhohoro nneɛma ho wɔ mu, ɔhye afɔdeɛ nneɛma no na ɔhohoro ho wɔ mu. Na ɛpo no deɛ, ɛwɔ hɔ ma asɔfoɔ, na wɔahohoro wɔn ho wɔ mu. Na ɔyɛ sika nkanea 10, sɛdeɛ ne yɔbea teɛ. Na ɔde sisii asɔredan no mu. Enum wɔ anafoɔ fam, na enum nso wɔ atifi fam. Na ɔyɛ apono 10 de sisii asɔredan no mu. Enum wɔ nifa, na enum wɔ benkum. Na ɔyɛ sika nkoraa 100. Na ɔyɛ asɔfo abɛnwia ne ban mu adi hɔ kɛseɛ no. Na ɔde apono sisii adi hɔ no ano. Na ɔde kɔbere duraa apono no ho. Na ɔde ɛpo no sii nkyɛn mu wɔ nifa, apuei a ɛkyerɛ anafoɔ fam. Na Huram yɛ nsenaa ne sesadeɛ ne nkoraa no nso. Na Huram wiee adwuma a ɔyɔ maa ɔhene Salomo Nyankopɔn fie no yɔ. Adum 2 no, ne apɔ no, ne adum no atifi aduntire 2 no, ne ntentan 2 a wɔde kataa adum no atifi ntaasotire apɔ 2 no ho no, ne ntentan 2 no akutuo 400. Akutuo kyerɛpɛn 2 yɛ ntentan biako deɛ, sɛ nkata adum no so ntaasotire 2 apɔ no ho. Na ɔyɛ nsugyeɛ naka no, na ɔyɛ onyinasoɔ naka no so nwaresen no. Ɛpo biako ne aseɛ nantwie 12 no, ne nsenaa ne sesadeɛ, ne adinam no ne ɛho nneɛma nyinaa. Huram abi yɔ maa ɔhene Salomo maa Awurade fie no. Ɛyɛ kɔbere a wabere ho hyɛnhyɛn. Yordan ho mpaprɛ mu na ɔhene guu no. Dɔte a ɛsɔ mu, Sukot ne Sereda ntam. Na Salomo yɛ nneɛma yi nyinaa bebree paara. Na wanhwehwɛ kɔbere no nkarii ano. Na Salomo yɛ Onyankopɔn fie nneɛma no nyinaa ne sika afɔrebukyia no, ne apono a kyerɛpan sisi soɔ no, ne nkanea dua no ne ɛho nkanea a wɔsɔ no sɛdeɛ ne yɔbea teɛ mpiakyire no anim no. Ɛyɛ sika amapa, na ɛho nhwiren ne nkanea ne adaban no yɛ sika. Ne nyinaa yɛ sika ara nko. Na adumgya ne nkoraa ne nson kukuwa no nso yɛ sika amapa kronkron. Na ɛdan no ano apono a ɛwɔ emu fam kronkronbea ho no ne asɔrefie dan no apono no yɛ sika. Brɛsosɛm nwoma ɛtɔ so 2, Tinum. Na owie adwuma a Salomo yɔ maa Awurade fie no nyinaa. Na Salomo de n'agya Dawid akronkronneɛ no bae. Na ɔde dwetɛ ne sika ne nnwenneɛ no nyinaa besie Nyankopɔn fie akoradeɛ no mu. Ɛna Salomo boaa Israel mpanyin ne musuakuo no, atitire ne Israelfoɔ mu agyanom mapɔnma no ano, behyiaa Yerusalem, sɛ ɔrekɔfa Awurade apam adaka no afiri Dawid kura a ɛne Sion no mu aba. Na Israel mmarima nyinaa boaboa wɔn ano baa ɔhene nkyɛn, na pɔnna a ɛne bosome a ɛtɔ so 9 no mu. Na Israel mpanyimfoɔ nyinaa bae. Na Lewifoɔ no bɛsoaa adaka no. Na ɔfa adaka no ne Ahyiae Ntomadan no ne akronkronne a ɛwɔ ntomadan no mu nyinaa bae. Asɔfoɔ Lewifoɔ no na wɔde foro bae. Na ɔhene Salomo ne Israel safo a obehyiaa ne nkyɛn adaka n'anim no nyinaa kunkum nwan ne anantwie a wɔn dodoɔ nti wɔantumi ankan na wɔamu ano bobɔɔ afɔdeɛ. Na asɔfoɔ no de Awurade apam adaka no baa mu de besii n'afa. Ɛdan no mpi akyiri a ɛne kronkronbea no mu, kerubim no ntaban ase. Na kerubim no atrɛtrɛ wɔn ntaban mu, adaka no afa no so. Na kerubim no kata adaka no ne ɛho mpoma no so ɔsoro. Na mpoma no woware ma wohunu mpoma no ti, adaka no ho, mpiakyire no anim, na wonhunu adi hɔ. Na ɛwɔ hɔ de besi nnɛ da yi. Biribiara ni adaka no mu gye aboɔ pono 2 a Mose di guu mu Horeb, faako a Awurade ne Israelfoɔ pameyɛ bere a ofiri Misraim asase so reba no. Na asɔfoɔ no firi kronkronbea hɔ firi adie no. Na asɔfoɔ a ohunu wɔn no nyinaa ayɛ wɔn ho kronkron. Na wɔani nkyekyɛmu no akyi, na Lewifoɔ adwontofoɔ no a wɔhyɛ Asaf
Heman, Yedutun, ne wɔn mma, ne wɔn nuanom aseɛ no nyinaa hyehyɛ nnwera fɛɛfɛ, kurakura nawuro, ne mmɛnta, ne nsankotene, gyinagyina afɔrebukyia no apueɛ fam. Na asɔfoɔ 120 ka wɔn ho rehyɛne ntotorobɛnto. Na ntotorobɛnto hyɛnfoɔ ne adwontofoɔ no yɛɛ sɛ ɔbaakofoɔ, maa wɔtee ɛne biako a ɔde reyi Awurade ayɛ da no ase. Na wɔde ntotorobɛnto ne nawuro ne nsankuo maa ne so yi Awurade ayɛ sɛ ɔyɛ na n'adɔyɛ wɔ daa no. Ɛna mununkum yɛɛ ɛdan no, Awurade dan no ma. Na mununkum no nti, asɔfoɔ no antumi annyina nsom, ɛfiri sɛ na Awurade animuonyam ayɛ dan no ma. Brɛsosɛm nwoma ɛtɔ so 2, ti 6. Ɛna Salomo kaa sɛ, Awurade aka sɛ ɔbɛtena kusuu mu, na me deɛ masi tenabea mama wo, na masiesie baabi a wobɛtena hɔ daa. Na ɔhene danee n'ani hyiraa Israel badwa no nyinaa. Na Israel badwa no nyinaa gyina hɔ, na ɔkaa sɛ, Nhyira ne Awurade, Israel Nyankopɔn a ɔde n'ano kasa kyerɛɛ m'agya Dawid, na ɔde ne nsa ama no aba mu no sɛ, efiri da a mekɔyii me man Israel firi Misraim asase so baayɛ yi. Menyii Israel mmusuakuo nyinaa mu kuro biara sɛ wonsi dan na me din tena hɔ. Nanso menyii ɔbarima biara sɛ onni me man Israel so panin. Na mayi Yerusalem sɛ me din tena hɔ. Na mayi Dawid sɛ onni me man Israel so. Na ɛwɔ m'agya Dawid akoma mu sɛ anka obesi dan ama Awurade, Israel Nyankopɔn din. Na Awurade ka kyerɛɛ m'agya Dawid sɛ, ɛsiane sɛ ɛwɔ w'akoma mu sɛ anka wobesi dan ama me din yi, wayɛ no yie sɛ ɛwɔ w'akoma mu. Nso ɛnyɛ wo na wobesi dan no, na wo ba a ofiri w'asene mu no, ɔno na obesi dan ama me din. Na Awurade ama n'asɛm a ɔkae no atim, na masɔre masi m'agya Dawid anan mu. Na mete Israel ahengua so, sɛdeɛ Awurade kae no, na masi dan no mama Awurade Israel Nyankopɔn din. Na mede adaka a Awurade apam a ɔne Israel mma pamoyɛ no wɔ mu no masi hɔ. Na wɔkɔgyinaa Awurade afɔrebukyia no anim, Israel badwa no nyinaa anim, na ɔtrɛɛ ne nsam. Na Salomo ayɛ kɔbere simpie bi de asi abandwa no mfimfini. Ne ntwimu baasafa 5, na ne trɛ baasafa 5, na ne korɔn baasafa 3. Na wɔkɔgyinaa so, na wɔkɔtoo ne nan kroma anim, Israel badwa no nyinaa anim, na ɔtrɛɛ ne nsam kɔɔ ɔsoro, na ɔkaa sɛ, Awurade, Israel Nyankopɔn, Onyankopɔn biara ni hɔ sɛ wo, ɔsoro ne asase so a wokora apam ne adɔe ma wo nko a wɔde wɔn akoma nyinaa nante w'anim no. Wo na wakora deɛ woka kyerɛɛ w'akoa, m'agya Dawid no ama no. Wode w'ano na ɛkaeɛ, na wode wo nsa ama no aba mu, sɛdeɛ ɛtie ne yi. Na afei, Awurade, Israel Nyankopɔn, kora deɛ woka kyerɛɛ w'akoa, m'agya Dawid no ma no. Sɛdeɛ wokaa sɛ, wɔremma onipa mmɔ wo m'anim a ɔbɛtena Israel ahengua so. Hwɛ nko na wo man hwɛ wɔn kwan, sɛ wɔbɛnante me mmara mu, sɛdeɛ wonante m'anim no. Na afei, Awurade, Israel Nyankopɔn, ma w'asɛm a woka kyerɛɛ w'akoa Dawid no ntim. Na ampa sɛ Onyankopɔn bɛtena nipa nkyɛn asase so anaa? Hwɛ, ɔsoro ne ɔsoro mu soro ntumi nkora wo, na nka ntom ɛdan yi a masie yi. Nanso dane w'ani kyerɛ w'akoa mpaebɔ ne ne nkotosrɛ. Awurade me Nyankopɔn, na tie nteamu ne mpaeɛ a w'akoa reyi no w'anim yi. Sɛ w'ani bebue akyerɛ ɛdan yi awia ne anadwo, deɛ woka sɛ wɔmfa wo din si hɔ no, na watie mpaeɛ a w'akoa rebɔ wɔ ha yi. Na tie w'akoa ne wo man Israel nkotosrɛ a wɔde rebɔ mpaeɛ wɔ ha yi. Na wo deɛ, firi wo tenabea ɔsoro hɔ, tie, na wote a, fa firi. Sɛ obi yɛ ne yɔnko bɔne, na ɔde ntam gye no sɛ ɔnka, na ntam no ba w'afɔrebɔkyia anim efie yi mu a, ɛnea wara tie no ɔsoro, na yɔ, na bu wo nko atɛn, sɛ wobetua ɔbɔnefoɔ ka ama ne kwan abua n'atifi, na wabu ɔteneneeni bem ama no sɛdeɛ ne tenenee teɛ. Sɛ wɔka wo man Israel gu wɔ atamfo anim, sɛ wɔyɛ wo bɔne nti, na wɔsane bɛbɔ wo din, na wɔbɔ mpaeɛ, na wɔkoto srɛ wɔ anim efie yi mu a, ɛnea wara tie no ɔsoro, na fa wo man Israel bɔne no firi, na sane wɔn bra asase a wode maa wɔn agyanom no so. Sɛ wɔto ɔsoro mu, na osuo ntɔ, sɛ wɔyɛ wo bɔne nti,
na sɛ wɔbɛbɔ mpaeɛ kyerɛ ha yi na wɔbɔ wo din na wɔsane firi wɔn bɔne no ho sɛ wɔabrɛ wɔn ase nti a ɛnea wɔre tie no ɔsoro na fa wo nkoa ne wo man Israel bɔne no firi na kyerɛ wɔn kwan pa a wɔmfa soɔ na ma osuo ntɔ ngu w'asase a wode maa wo man sɛ agyapadeɛ no so. Sɛ ɛkɔm ba asase yi so, sɛ ɔyaredɔm ba, sɛ ɔhoɔ ne ɔpoɔ, ntutummɛ ne mmɛbɛba, sɛ wɔn atamfo behiahia wɔn ho wɔn nkuro apono asase so a, ɔhaw biara o, yadeɛ biara o, ɛne mpaebɔ biara, nkotosrɛ biara a onipa biara wɔ na wo man Israel nyinaa wɔ, na obiara nim ne haw ne ne yea, na ɔbɛtrɛ ne nsɛm akyerɛ efie yi no. Wara tie no ɔsoro, wɔ tenabea hɔ, na fa firi, na ma onipa no sɛdeɛ n'akwan nyinaa teɛ, sɛdeɛ wuhunu n'akoma no. Na wara wo nkwara na wunim nnipa ma akoma mu, deɛ ɛbɛyɛ na wasuro wɔ na wanante w'akwan soɔ, nna a wɔde bɛtena asase a wɔde maa yɛn agyanom no soɔ no nyinaa. Afei nso, ɔhɔho a ɔmfiri wo man Israel mu, na ofiri akyirikyiri asase bi so aba, wo din kɛseɛ ne wo nsa denden ne wo basa a waten no nti no, sɛ wɔba bɛbɔ mpaeɛ ɛdan yi mu a, ɛnea wɔre tie no ɔsoro, wo tenabea hɔ, na yɔ no sɛdeɛ ɔhɔho no sufrɛ wɔ no nyinaa, deɛ ɛbɛyɔ na asase so amanaman nyinaa ahunu wo din, na wɔasuro wo sɛ wo man Israel, na wɔahunu sɛ wo din na wode frɛ efie a masie yi. Sɛ wo man firi adi ne wɔn atamfo kodi ako, ɔkwan a wobɛsoma wɔn so, na wɔbɔ wo mpaeɛ kyerɛ kuro a wɔayie ne ɛdan a masie ama wo din yi a, ɛnea tie wɔn mpaebɔ ne wɔn nkotosrɛ no ɔsoro, na di wɔn asɛm ma wɔn. Sɛ wɔyɛ wo bɔne, efiri sɛ onipa bi ni hɔ a ɔnyɛ bɔne, na wofa wɔn abufu, na woyi wɔn ma wɔn atamfo, na ɛdɔm soa wɔn kɔ asase bi so a, akyirikyiri o, mmɛnkyɛneyɛ o, na wɔma no ka wɔn akoma, asase a wafa wɔn kɔ hɔ no so, na wɔdane wɔn ho kotosrɛ wo wɔn nnommumfafo asase no so sɛ, yɛayɛ bɔne, yɛafom na yɛdi abɔnefosɛm, na wɔde wɔn akoma nyinaa ne wɔn kra nyinaa sane ba wo nkyɛn, wɔn nnommumfafo asase a wafa wɔn akɔ hɔ no so, na wɔbɔ mpaeɛ kyerɛ wɔn asase a wode maa wɔn agyanom ne kuro a wɔayie ne efie a masi ama wo din yi a, ɛnea tie wɔn mpaebɔ ne wɔn nkotosrɛ ɔsoro, wo tenabea hɔ, na di wɔn asɛm ma wɔn, na fa wo man bɔne a wayɛ wɔ no firi wɔn. Afei, me Nyankopɔn, ma w'ani wammuei, na yɛ asoma ɛha yi mpaebɔ. Na afei, Awurade Nyankopɔn, sɔre hyɛne wo homebea no mu, wo ne wo tumi adaka no. W'asɔfoɔ no, Awurade Nyankopɔn, ma wɔnhyɛ nkwagyeɛ, na wadɔyɛ nnipa ani nye papa mu. Awurade Nyankopɔn, nnane deɛ wasra no ani, kae adɔyɛ a wode yɛɛ w'akoa Dawid no. Brɛsesa nwoma a ɛtɔ so 2 ti 9. Na Salomo wie mpaebɔ no, ogya firi soro duru bɛhyee ɔhye afɔdeɛ ne okum afɔdeɛ no. Na Awurade animuonyam bɛyɛɛ ɛdan no ma. Na asɔfoɔ no antumi anhyɛne Awurade dan no mu, efiri sɛ na Awurade animuonyam no ayɛ Awurade dan no ma. Na Israel mma no nyinaa hunu sɛ ogya ne Awurade animuonyam abeduru efie no soɔ no, wɔde wɔn anim butubutu fam aboɔ nsɛyɛ no so sɔree, na wɔda Awurade ase sɛ, ɔyɛ na n'adɔyɛ wɔ hɔ daa. Na ɔhene ne ɔman no nyinaa bɔ okum afɔdeɛ Awurade anim. Na ɔhene Salomo de anantwie 22,000 ne nnwan 120,000 bɔ okum afɔdeɛ. Na ɔhene ne ɔman no nyinaa dwiraa Nyankopɔn fie no. Na asɔfoɔ no gyinagyina hɔ, wɔn som nnwuma so. Na Lewifoɔ no nso kurakura Awurade nsanku a ɔhene Dawid yɔe sɛ wɔmfa na Awurade ase, sɛ n'adɔyɛ wɔ hɔ daa. Bere a Dawid nam wɔn so yii ayɛ no, na asɔfoɔ no hyenhyɛnee ntotorobɛnto wɔn tentensoɔ. Na Israel nyinaa gyinagyina hɔ. Na Salomo yɔ abannwa a ɛwɔ Awurade dan no anim no kronkron. Na ɛhɔ na ɔbɔɔ ɔhye afɔdeɛ, na ɔhyee asomdwoe afɔdeɛ ho sradeɛ no. Efiri sɛ, wɔbere afɔrebukyia a Salomo yɔe no, na ɔhye afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ ne sradeɛ nam no nsene so. Ɛbere no mu no, Salomo dii napɔɔna no nanson. Na Israel nyinaa ka ne ho. Asafo kɛseɛ pa a ofiri deɛ wɔrekɔ
Hamat kosi Misraim subonria ano na da a ɛtɔ so nwɔtwe no wɔyɛ afahyɛ nhyiamu na afɔrebukyia no dura wodi no nanso ne napɔna no nso nanso na bosome a ɛtɔ so nson ne da a ɛtɔ so 23 no ogya ɔman no kwan ma wɔkɔɔ wɔn afie na wɔn ani gye na wɔn bo tɔɔ wɔn yam ade pa a Awurade ayɛ David ne Salomo ne ne man Israel no nti. Na Salomo wie Awurade fie ne ɔhene fie no. Na deɛ ɛbaa Salomo akoma mu sɛ ɔbɛyɛ Awurade fie ne ne fie mu no nyinaa wie yie. Na Awurade bɛyii ne ho kyerɛɛ Salomo anadwo. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, mate wo mpaebɔ na mayi ha afa sɛ afɔrebɔ fie. Hwɛ, sɛ meto ɔsoro mu na osuo ntɔ na sɛ mehyɛ ntutummɛ sɛ omedi asase no na sɛ mede ɔyaredɔm ba me man mu na sɛ me man a wɔabɔ me din wɔ wɔn nsɔɔ no brɛ wɔn ho ase na wɔbɔ mpaeɛ na wɔhwehwɛ m'anim na wɔsane firi wɔn kwammɔne no so a me nso mefiri wɔ soro matie na mede wɔn bɔne afiri na masa wɔn asase no yadeɛ. Afei m'ani bɛbue na mayɛ aso mama ɛha yi mpaebɔ na afei mafa efie yi ayɛ no kronkron sɛ me din ntena hɔ nkosi daa na m'ani ne m'akoma bɛtena hɔ na nyinaa. Na wo deɛ sɛ wonante m'anim sɛdeɛ wagya David nanteeɛ sɛ wobɛyɛ deɛ mahyɛ wo nyinaa na wadi m'ahyɛdeɛ ne m'atemmudeɛ so a ɛneɛ mɛma w'ahenni adwa atim sɛdeɛ me ne wagya David pam sɛ ɔremma onipa a wobɛdi Israel soɔ mmɔ woɔ no. Na sɛ mo deɛ mosane na mugya m'ahyɛdeɛ ne me mmaransɛm a mede magu mo anim yi na mokɔ kɔsom anyame foforɔ na mosɔre wɔn a ɛneɛ metu wɔn afiri m'asase a mede me maa wɔn no so na efie a mayɛ no kronkron ama me din yi mɛto afiri m'anim atwene na mede ayɛ ɛbɛ ne ɛfene aman nyinaa mu na ɛdan a ɛkron kɔ soro yi obiara a wotwa mu ho no ho bedwiri no na waka sɛ ɛnam deɛ nso na Awurade ayɛ asase yi ne efie yi saa na wɔbɛka sɛ efiri sɛ wagya Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn a woyii wɔn firi Misraim asase so no na wakɔ so sɔ anyame foforɔ mu asɔre wɔn asom wɔn enti na wɔde bɔne yi nyinaa aba wɔn so yi. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2 ti nwɔtwe. Na Salomo de mfeɛ 20 sisii Awurade fie ne ne fie no wieɛ no. Salomo kyekyeree nkuro a Huram de maa no no. Na ɔmaa Israelfoɔ kɔtenaa hɔ. Na Salomo sii mu kɔɔ Hamat Soba kodii so. Na ɔkyekyeree Tadmor wɔ ɛserɛ so ne adekora nkuro a ɔkyekyeree no Hamat no nyinaa. Na ɔkyekyeree atifi Bet-Horon ne anafoɔ Bet-Horon. Nkuro a ɛyɛ den a ɛwɔ afasuo ne apono ne apono akyi adaban ne Baalat ne adekora nkuro a Salomo wɔ no nyinaa ne nteaseɛnam nkuro nyinaa ne apɔnkɔsotifoɔ nkuro ne ade a Salomo pɛɛ sɛ ɔkyekyere no Yerusalem ne Lebanon ne n'ahenni asase no nyinaa so. Nso nkurɔfoɔ a wɔkaeɛ no a ofiri Hetifoɔ ne Amorifoɔ ne Perisifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ mu a wɔmfiri Israelfoɔ no mu no nyinaa. Wɔn mma a wɔkaa wɔn akyi wɔ asase no so a Israelfoɔ anwerɛ wɔn no mu bi. Na Salomo gyee wɔn adwumayɔtoɔ de besi nnɛ da yi. Na Israelfoɔ no mu deɛ, Salomo amfa obiara anyɛ akoa n'adwuma mu. Na wɔne n'akofofoɔ ne n'akunyini so asafohene ne ne nteaseɛnam ne n'apɔnkɔsotifoɔ so asafohene. Na yɛnum ne adwumayɛfoɔ a ɔhene Salomo wɔ no so asafohene. Nnipa 250 a wodii nkurɔfoɔ no soɔ. Na Faro babaa no deɛ, Salomo de no firi Dawid kuro no mu baa efi a wasi ama no mu. Efiri sɛ, ɔkaa sɛ, merentena Israel ahene Dawid fie, efiri sɛ deɛ Awurade adaka no aba no yɛ kronkron. Ɛno mu na Salomo bɔɔ ɔhye afɔdeɛ maa Awurade wɔ Awurade afɔrebukyia a osii no ntwonowaa no anim no soɔ. Sɛdeɛ hia da biara na ɔbɔɔ ɔhye afɔdeɛ no. Sɛdeɛ Mose hyɛeɛ no. Home nna deɛ, ne abosome foforɔ deɛ, ne afahyɛ deɛ, daa afe mprɛnsa, apiti nnapɔnna, adapɛn nnapɔnna, ne asesen nnapɔnna no mu. Na sɛdeɛ n'agya Dawid atoromuadeɛ teɛ no, ɔde asɔfoɔ no nkyekyɛmu no sisii wɔn som so, ne Lewifoɔ no nso, wɔn som nnwuma so, sɛ wonyi ayɛ na wɔn som asɔfoɔ no anim, sɛdeɛ hia da biara.
ne apono ano hwɛfoɔ no wɔn nkyekyɛmu mu ɛpono ne ɛpono ano na saa na Nyankopɔn nipa Dawid hyɛeɛ na wɔamfiri ɔhene mmara asɛm a ɛda asɔfoɔ ne Lewifoɔ no soɔ no ho nsɛm nyinaa ne akoradeɛ no fam na wosiesie Salomo adwuma nyinaa sie da a wɔhyɛɛ Awurade dan no aseɛ de kosii sɛ owie Awurade fie no koraa. Ɛno na Salomo kɔɔ Esion Geba ne Elot wɔ mpoano Edom asase so. Na Huram nam ne nkoa so de ahyɛn ne nkoa a wonim po ho asɛm brɛɛ no. Na wɔne Salomo nkoa kɔɔ Ofe. Na ɔkɔfaa sika dwetikɛseɛ 450 firi hɔ de brɛɛ ɔhene Salomo. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2 tinkono. Na Seba hema te Salomo nka. Na ɔbaa sɛ ɔde nsɛm a emu yɛ den rebɛsɔ no ahwɛ. Na ɔne asafo yiwpa ne yom a wɔsoso nnuhwam ne sika pii pa ne abohene baa Yerusalem. Na oduru Salomo nkyɛn no, ɔne no bɔɔ deɛ ɛwɔ n'akoma mu nyinaa ho nkɔmmɔ. Na Salomo buaa no ne nsɛm nyinaa. Na asɛm biara ahunta Salomo a wanka nkyerɛ no. Na Seba hema no hunu Salomo nyansa ne efie a wasie ne ne pono so nnuane ne ne nkoa atenaeɛ ne n'asomfo agyinaeɛ ne wɔn ntadeɛ ne ne nsahyɛfoɔ ne wɔn ntadeɛ ne n'aforoe a ɔnam so kɔ Awurade fie no ne ho dwirii no. Na ɔka kyerɛɛ ɔhene no sɛ, Oniyɔyɛ ne wo nyansa ho asɛm a metee no m'asase soɔ no yɛ nokorɛ na maanye wɔn nsɛm no m'ani de besi sɛ mebaeɛ na mede m'anim abɛhu no yi. Na hwɛ, wanka me wo nyansa so a ɛso no mu fa mpo. Wo sene nka a meteeɛ no, nhyira ne wo nipa, na nhyira ne wo nkoa yi a wogyinagyina w'anim daa yi te wo nyansa no. Nhyira nka Awurade wo Nyankopɔn a ɔpɛ w'asɛm, na wɔde watena n'adwa so, sɛ di hene ma Awurade wo Nyankopɔn, sɛ wo Nyankopɔn dɔ Israel, sɛ ɔde ne bɛtim hɔ de akosi daa. Enti na wɔde wo asi wɔn so hene, sɛ yɛ atemmudeɛ ne teneneedeɛ. Na ɔmaa ɔhene sika dwetikɛseɛ 120 ne nnuhwam pii pa ara ne abohene. Na nnuhwam a ɛte sɛ deɛ Seba hema no de maa ɔhene Salomo no so bi a mabio. Na Huram nkoa ne Salomo nkoa a wɔde sika firi Ofe bae no nso de abako nnua ne abohene bae. Na ɔhene de abako nnua no yɔ Awurade fie ne ɔhene fie ntwedeɛ ne nsankutene ne mmɛnta maa adwomtofoɔ no. Na wɔhunu saa adeɛ no bi pɛn Yuda asase so. Na ɔhene Salomo maa Seba hema no n'adeɛ a ɔpɛ a obisaeɛ no nyinaa. Ɛsono deɛ ɔde brɛɛ ɔhene no. Ɛna ɔno ne ne nkoa sane sii mu kɔɔ n'asase so. Nso sika a na ɛba Salomo nsɛm afe biako mu duro yɛ sika dwetikɛseɛ 666. Ɛsono deɛ efiri adwadifoɔ hɔ ne deɛ abatafoɔ de ba. Na Arabia ahemfo nyinaa ne asase no so amradofoɔ no nso de sika ne dwetɛ brɛɛ Salomo. Na ɔhene Salomo de sika a waborɔ yɔ akyɛm akɛse 200. Sika a waborɔ nnwetɛbena 600 na ɔde duraa akyɛm no mu biara ho. Na ɔyɛ sika a waborɔ akyɛm 300. Sika nnwetɛbena 300 na ɔde duraa akyɛm no mu biara ho. Na ɔhene de kosie Lebanon kwaeɛ dan no mu. Na ɔhene de asonsen yɔ ahennwa kokroo. Na ɔde sika amapa duraa ho. Na adwa no wɔ ntwedeɛ 6. Na sika ntiasoɔ wɔ adwa no ho a wabobɔ mu. Na nsa wowɔ ɛha ne ha atenaeɛ no ho. Na agyata 2 gyinagyina nsa no ho. Na agyata 12 gyinagyina hɔ wɔ ntwedeɛ 6 no so ɛha ne ha. Ɔnyɛ ɔsaa bi da ahenni biara mu. Na ɔhene Salomo ade a ɔnom mu nyinaa yɛ sika. Na Lebanon kwaeɛ dan mu nneɛma nyinaa yɛ sika amapa. Dwetɛ ni mu. Wɔmmu no hwee Salomo brɛ so. Na ɔhene wɔ ahyɛnkuo a ɛne Huram nkoa no kɔ Tarsis. Mfie 3 biara, Tarsis hyɛn no ba prɛko de sika ne dwetɛ, asonsen ne ntweneboa ne kohaa ba. Na ɔhene Salomo soe sene asase so ahemfo nyinaa. Ade dodoɔ ne nyansa fam. Na asase so ahemfo nyinaa hwehwɛɛ Salomo anim hunu sɛ obetie ne nyansa a Onyankopɔn de ahyɛ n'akoma mu no bie.
na ɔde wɔn ayɛyɛdeɛ ba miako dwetɛ nneɔma ne sika nneɔma ne ntaadeɛ akodeɛ ne nnuhwam apɔnkɔ ne mfunumu pɔnkɔ afi biara ne ne deɛ. Na Salomo wɔ apɔnkɔ adan 4,000 ne nteaseɛnam ne apɔnkɔsotefoɔ 12,000 na ɔde wɔn tenatena nteaseɛnam nkuro mu ne ɔhene nkyɛn Yerusalem. Na odii ahenni nyinaa so de firi asuo Eufrate ano de kosii Filistifoɔ asase so ne Misraim hyeɛ so. Na ɔhene maa dwetɛ yɛɛ sɛ aboɔ Yerusalem, na ntwiniduro nso ɔmaa no yɛɛ sɛ akyee nnua a ɛwɔ mpaprɛ soɔ no dodoɔ. Na wɔde apɔnkɔ firi Misraim ne nsase nyinaa so brɛɛ Salomo. Na Salomo ho nsɛm nkaeɛ, aka ne deɛ ne akyire yi deɛ no, wɔantwerɛ no odiyifoɔ Natan nsɛm ne Siloni Ahia adiyisɛm ne ɔdehwɛfoɔ Ido adehwɛ a ɔhwɛɛ no Nebat ba Yerobiam ho no mu. Na Salomo dii Israel nyinaa so hene Yerusalem mfirihyia 40. Na Salomo ne n'agyanom kɔdae, na osiee no n'agya Dawid kurom. Na ne ba Rehabiam bedii n'adeɛ. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2 ti 10. Na Rehabiam sim kɔɔ Sekem. Na Sekem na Israelfoɔ nyinaa aba sɛ ɔrebesu ne hene. Na Nebat ba Yerobiam a ɔwɔ Misraim, deɛ ofiri ɔhene Salomo anim dwane kɔɔɛ no tee. Ɛna Yerobiam sane firi Misraim baeɛ, na ɔsoma ma wɔkɔhyiaa no baeɛ. Na Yerobiam ne Israel nyinaa ba bɛka kyerɛ Rehabiam sɛ, wagya maa yɛn konnua yɛ duru papa, na afei yi wagya ɔsom denden ne ne konnua duruduru a ɔde too yɛn soɔ no, ma no nyɛ hare na yɛnsom wo. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɛha na nsamra me nkyɛn. Na ɔman no kɔe. Na ɔhene Rehabiam ne mpanyimfo a n'agya Salomo da so te aseɛ no, na ogyina n'anim no tuu agyina sɛ, ɛfoɔ bɛn na mode tu me na mede akɔbua ɔman yi. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, sɛ woyɛ ɔman yie na wosɔ wɔ n'ani na woka wɔn nsɛmpa a ɛnea wɔbɛyɛ wo nkoa na nyinaa. Na ogyaa mpanyimfoɔ no fo a otuu no no, na ɔne mmɔfra a ɔne no nyiniiɛ a ogyina n'anim no kotuu agyina. Na wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɛfoɔ bɛn na mo nso moretuo na yɛde akɔbua ɔman yi a ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ, yi konnua wagya de too yɛn soɔ no so ma no nyɛ hare no. Na mmɔfra a ɔne no nyiniiɛ no ka kyerɛɛ no sɛ, sei na ka kyerɛ ɔman yi a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ, wagya maa yɛn konnua yɛ duru, na wo deɛ yɛn hare ma yɛn no, sei na ka kyerɛ wɔn, me kɔkorɔmɔto sesen m'agya asene, na afei m'agya de konnua duruduru soaa mo, na me deɛ mɛto mo konnua no so, m'agya de mpire na hwee mo, na me deɛ mede anyanya nkyerɛ na ɛbɛhwe mo. Na Yerobiam ne ɔman no nyinaa ba Rehabiam nkyɛn da a ɛtɔ so 3 no, sɛdeɛ ɔhene kaa sɛ, da a ɛtɔ so 3 no, monsan mmra me nkyɛn. No, na ɔhene no de asɛndenden buaa wɔn. Na ɔhene Rehabiam gyaa mpanyimfoɔ no fo a otuu no no. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛdeɛ mmɔfra no tuu no foɔ no sɛ, mɛgya maa mo konnua yɛ duru, na me deɛ mɛto so. Mɛgya de mpire na hwee mo, na me deɛ mede anyanya nkyerɛ na ɛbɛhwe mo. Na ɔhene no antie ɔman no, ɛfiri sɛ Onyankopɔn na ɔdanee no saa. Sɛ Awurade bɛma n'asɛm a ɔnam Siloni Ahia so ka kyerɛ Nebat ba Yerobiam no atim. Na Israel nyinaa hunu sɛ ɔhene no antie wɔn no, ɔman no buaa ɔhene no sɛ, kyɛfa bɛn na ɛwɔ no Dawid mu, na yɛnni agyapadeɛ biara nso Yisai ba no mu. Israel, monkɔ mo fie. Afei, Dawid, hwɛ wara wo fie. Ɛna Israel nyinaa sii mu kɔɔ wɔn afie mu. Na Israelfoɔ a na wɔtete Yuda nkurom no deɛ, Rehabiam dii wɔn so hene. Na ɔhene Rehabiam somaa Hadoram a odi adwuma toɔ soɔ no. Na Israelfoɔ no sii no aboɔ na ɔtɔe. Ɛna ɔhene Rehabiam yɛɛ ntɛm foro teaseɛnam sɛ ɔredwane akɔ Yerusalem. Na Israel wae firi Dawid fie ho de besi nnɛ. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2 ti 11. Na Rehabiam duru Yerusalem no, ɔboaa Yuda ne Benyamin fie no nyinaa no hyiae. Nnipa a wayi wɔn a otu sa 180,000. Sɛ ɔne Israel rekɔko, na wadane ahenni no ama Rehabiam.
Na Awurade asɛm baa Nyankopɔn nipa Semaia nkyɛn sɛ, ka kyerɛ Salomo ba Rehabiam, Yudahene, ne Israel wɔwɔ Yuda ne Benyamin nyinaa sɛ Awurade sie nie. Momforo nkɔ na mo ne mo nuanom nkɔko. Monsane nkɔ mo afie, na me na asɛm yi firi me. Na wotie Awurade asɛm no, na wɔsane firi Yerobiam so korɔ no. Na Rehabiam tenaa Yerusalem, na wɔkyekyeree nkurow maa no yɛɛ den wɔ Yuda. Na wɔkyekyeree Bethlehem ne Etam ne Tekoa ne Bethsur ne Soko ne Adulam ne Gat ne Marisa ne Sif ne Adorem ne Lakis ne Asika ne Sora ne Ayalon ne Hebron a ɛyɛ Yuda ne Benyamin mu nkuro a ɛyɛ den no. Na ɔhyehyɛɛ nkuro no den, na ɔde asafohene ne aduane ne ngo ne nsa akoradeɛ kukɔɔ mu. Na ɔde akyɛm ne mpea korakora nkuro no nyinaa mu. Na ɔhyehyɛɛ nkuro no den paara. Na Yuda ne Benyamin wɔ no. Na asɔfoɔ ne Lewifoɔ a na wɔwɔ Israel nyinaa mu firi wɔn ahyeɛ nyinaa mu begyinaa n'akyi. Na Lewifoɔ no gyigyaa wɔn nkuro ho mfitisaase ne wɔn agyapadeɛ, na wɔbaa Yuda ne Yerusalem, ɛfiri sɛ Yerobiam ne ne mma tutuu wɔn sɛ wonni Awurade asɔfoɔ. Na wɔhyehyɛɛ n'asɔfoɔ maa sorɔnsorɔmmea no ne mpapo ne anantwie ma a ɔyɔɔeɛ no. Na wɔn akyiri no, wɔn a wɔde akoma maa sɛ ɔbɛhwehwɛ Awurade Israel Nyankopɔn no fifirii Israel mmusuakuo nyinaa mu baa Yerusalem sɛ ɔrebɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade, wɔn agyanom Nyankopɔn no. Na wɔmaa Yuda ahenni no yɛɛ den. Na wɔhyɛɛ Salomo ba Rehabiam den mfirihyia 3, ɛfiri sɛ ɔnantee Dawid ne Salomo kwan so mfie 3. Na Rehabiam waree Mahalat a ɔyɛ Dawid ba Yeremot babaa, ne Abihail a ɔyɛ Yisai ba Eliab babaa. Na ɔwoo ma Yeus ne Semaria ne Saham. Na ɛno akyiri no, ɔwaree Absalom ba Maaka. Na ɔwoo Abia ne Atai ne Sisa ne Selomit maa no. Na Rehabiam dɔ Absalom ba Maaka sene ne yerenom ne ne mpenamfoɔ nyinaa. Na ɔwaree yerenom 18 ne mpenamfoɔ 60. Na ɔwowoo mmabarima 28 ne mmammaa 60. Na Rehabiam de Maaka ba Abia dii ne nuanom mu tire ne panyin, na ɔpɛɛ sɛ osi no hene. Na odii no nyansam, na ɔde ne mmabarima no nyinaa mu binom sisii Yuda ne Benyamin nsase no nyinaa so nkuro a ɛyɛ den no nyinaa mu. Na wɔde akɔnhomabɔdeɛ bebree maa wɔn. Na wɔgyegyee mmaa bebree aware maa wɔn. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2, ti 12. Na Rehabiam ahenni timiiɛ na ɔyɛɛ den no, ogyaa Awurade mmara, na Israel nyinaa ka ne ho. Na ɔhene Rehabiam afe a ɛtɔ so 5 no, Misraimhene Sisak foro baa Yerusalem so, ɛfiri sɛ na wafom Awurade. Ɔde nteaseɛnam 200,000 ne apɔnkɔsotefoɔ 60,000 bae. Na ɛdɔm a ɔne no bae no nni kan bia. Wofiri Misraim, Libiafoɔ, Sukifoɔ ne Etiopiafoɔ. Na ɔgyee Yuda nkuro a ɛyɛ den no, na obeduruu Yerusalem. Ɛna odiyifoɔ Semaia baa Rehabiam ne Yuda mmapɔmma a waboa wɔn ano aba Yerusalem afiri Sisak anim no nkyɛn. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ Awurade sie nie, mo deɛ moagya me, na me nso magyaa mo ahyɛ Sisak nsa. Ɛna Israel mmapɔmma ne ɔhene no brɛɛ wɔn ho aseɛ, na wɔkaa sɛ, ɔtreneeni ne Awurade. Na Awurade hunu sɛ wabrɛ wɔn ho aseɛ no, Awurade asɛm baa Semaia nkyɛn sɛ, wabrɛ wɔn ho ase nti merensɛe wɔn, na ɛyɛ kakra a mɛma wɔafiri mu afi. Na m'abufuw amfa Sisak nsa so anhwie mu Yerusalem so, nanso ɔbɛyɛ no nkoa, na wɔhunu me som ne nsase so ahenni som no. Na Misraimhene Sisak foro baa Yerusalem bɛfaa Awurade fie akoradeɛ ne ɔhene fie akoradeɛ no. Ne nyinaa na ɔfaeɛ. Na ɔfaa sika akyɛm a Salomo yɔɔe no nso. Na ɔhene Rehabiam yɔɔ kɔbere akyɛm sisii anan mu. Na ɔde hyehyɛɛ amirikatufoɔ a ɔwɛn ɔhene fie pono ano no asafohene no nsam. Na da biara a ɔhene baa Awurade fie no, amirikatufoɔ no bɛsosɔ mu. Na ɔde sane kɔ amirikatufoɔ no dan mu. Na ɛnam sɛ ɔbrɛɛ ne ho ase nti,
Awurade abufuo no sane firi ne ho sɛ ɔrensɛe no nwie, na maanwea wɔ Yuda mu nso. Na ɔhene Rehabeam hyɛɛ ne ho den Yerusalem, na odii hene. Na obedii hene no, na wadi mfe 42, na odii hene mfirihyia 17 Yerusalem a ɛne kuro a Awurade yii Israel mmusuakuo nyinaa mu sɛ wɔde ne din bɛto hɔ no. Na ne na din de Naama a ɔyɛ Amonni, na ɔyɛɛ bɔne, na wamfa n'akoma anhwehwɛ Awurade. Na Rehabeam ho nsɛm, kane deɛ ne akyire yi deɛ nso, wɔantwerɛ no odiyifo Semaia ne ɔdehwɛfo Ido nsɛm mu antoatoa so. Na akodie daa Rehabeam ne Yerobeam ntam nna nyinaa. Na Rehabeam ne n'agyanom kɔdae, na osie no Dawid kuro no mu. Na ne ba Abia bedii n'adeɛ. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2 ti 13. Ɔhene Yerobeam afe a ɛtɔ so 18 soɔ no, Abia bedii Yuda so hene. Mfe 3 na odii hene Yerusalem. Na ne na din di Mikaia, Uriel ba a ofi Gibea. Na ɛko baa Abia ne Yerobeam ntam. Na Abia de mmarima akofofoɔ dɔm a ano si nipa a wayi wɔn 400 yɛɛ ɔsa no. Na Yerobeam de nipa 800 mmarima a otumi wɔn ho a wayi wɔn no de bɛbɔɔ anim. Na Abia sɔree Semaraim bepɔ a ɛwɔ Efraim mepɔ soɔ no atifi. Na ɔkaa sɛ, Yerobeam ne Israel nyinaa muntie me. Ɛnyɛ mo deɛ sɛ mubehunu sɛ Awurade Israel Nyankopɔn no de Israel so ahennie ama David. De rekosi daa sɛ nkyene apam ama ɔno ne ne mma anaa. Na Nebat ba Yerobeam a ɔyɛ David ba Salomo akoa no asɔre ate ne wuranom anim atua. Na nipahunu ɛhuhufoɔ ne no bɔ mu hyɛ wɔn ho din tia Salomo ba Rehabeam. Na Rehabeam yɛ abɔfra, na n'akoma yɛ mmerɛ, na wanhyɛ ne ho den wɔn anim. Na afei mu deɛ, mosi mo bɛhyɛ mo ho den, Awurade ahenni a ɛwɔ David mansɛm no anim. Na moyɛ asafo yuu, na mowɔ sika anantwi a Yerobeam ayɔ ama mo sɛ anyame. Muntutu Awurade asɔfoɔ, Aaron ma no, ne Lewifoɔ no, na moayɛ asɔfoɔ afa sɛ nsase so aman no. Obiara a ɔba sɛ wɔnkura nantwiburuwa ne adwennini 7 mfa asɔfodeɛ nhyɛ ne nsa no, na wayɛ ɔsɔfoɔ ama deɛ ɛnyɛ Onyankopɔn no. Na yɛn deɛ, Awurade ne yɛn Nyankopɔn, na yɛnyaa no. Na asɔfoɔ a wɔsom Awurade no yɛ Aaron ma, na Lewifoɔ no kura wɔn adwuma mu. Na wɔhye ɔhye afɔdeɛ ma Awurade daa anɔpa ne anwummerɛ, ne ɔhye aduhwam no. Na wosiesie kyerɛ paano wɔ ɔpono kronkron no so. Na sika kanea dua ne ne kanea no, wɔsɔ no daa anwummerɛ. Na yɛn deɛ, yɛyɛ Awurade yɛn Nyankopɔn ahyɛdeɛ no, na mo deɛ, mo agya no. Na hwɛ, Onyankopɔn ka yɛn ho di tire ne n'asɔfoɔ ne osebɔ ntotorobɛnto, sɛ wɔde bɛbɔ ose atia mo. Israel ma, mo ne Awurade mo agyanom Nyankopɔn no nko, na ɛrensi mo yie. Na Yerobeam ma atafuo bu wɔn ho braka, na wɔabɛfiri wɔn mfiri akyi. Na wɔwɔ Yuda anim, na atafuo no wɔ akyire. Na Yuda dane wɔ ani no. Na hwɛ, ɛdɔm no wɔ animu ne akyire. Ɛna wɔteɛ mu frɛ Awurade. Na asɔfoɔ no hyenhyɛnee ntotorobɛnto. Na Yuda mmarima no bɔɔ ose. Na ɛbaa sɛ Yuda mmarima no bɔɔ ose no, Onyankopɔn kaa Yerobeam ne Israel nyinaa gui, Abia ne Yuda anim. Na Israelfoɔ no gui Yuda anim, na Onyankopɔn de wɔn hyɛɛ wɔn nsa. Na Abia ne ne man kunkum wɔn okum kɛseɛ. Na apirafoɔ a ɔtotɔɔ Israel mu yɛ nipa a wayi wɔn 500. Na wɔbrɛɛ Israelfoɔ no ase berɛ no mu. Na Yudafoɔ no ho yɛɛ den, ɛfiri sɛ na wɔtwere wɔn agyanom Nyankopɔn no. Na Abia tii Yerobeam, na ɔkɔgyee ne nsam nkuro, Betel, ne ɛho nkurowa, ne Yesana, ne ɛho nkurowa, ne Efron, ne ɛho nkurowa. Na Yerobeam annya tumi biara bio Abia berɛ so. Na Awurade kaa no maa no wui. Na Abia hyɛɛ ne ho den, na ɔwareware yerenom 14. Na ɔwowoo mmabarima 22 ne mmammaa 16. Na Abia ho nsɛm nkae, ne n'akwan, ne ne nsɛm, wɔatwerɛ no odiyifoɔ Ido nkyerɛaseɛ nwoma no mu. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2 ti 14. Na Abia ne n'agyanom kɔdae, na wosiee no Dawid kuro mu.
na ne ba Asa bedii n'ade. Ne bere so na asase no so dwo mfie 10. Na Asa yɛ ɔdeɛyɛ na tene Awurade ne Nyankopɔn ani so. Na oyiyi ananafo afɔrebukyia ne soronsorommea no, na oburii adum no, na otwitwaa Asera nnua no gui. Na ɔka kyerɛɛ Yuda sɛ, wɔnhwehwɛ Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn no, na wonni ne mmara ne n'ahyɛdeɛ no so. Na oyiyi Yuda nkuro nyinaa so soronsorommea ne owia ahoni no, na ahenni no mu dwoe wɔ n'ase. Na wɔkyekyeree nkuro a ɛyɛ din Yuda, efiri sɛ asase no so dwoe, na wɔanko ɔko biara mfie no mu, efiri sɛ Awurade maa no ɔhome. Na ɔka kyerɛɛ Yuda sɛ, momma yɛnkyekyere nkuro yi, na yɛmfa ɔfasuo ne aban atenten, apono ne adaban ntwa ho nhyia. Asase yi da so da yɛn anim, efiri sɛ yɛahwehwɛ Awurade yɛn Nyankopɔn. Yɛahwehwɛ no, na wama yɛn ɔhome afa nyinaa ahyia. Na wɔkyekyeree, na sii wɔn yie. Na Asa wɔ dɔm a wɔsɔ akyɛm ne mpia mu, Yuda mu nnipa 3,000, ne Benyamin mu nnipa a wɔsɔ akyɛm mu na wɔkuntunu tadua 280. Mmarima a otum wɔn ho ara nko. Na Etiopiani Sera de dɔm a ano si 1,000, ne nteaseɛnam 300 tu baa wɔn so. Na obeduru Maresa, na Asa firi adi kohyiaa no, na ɔbaa mpasua mu Sefata bɔnhwa mu, Maresa ho. Na Asa frɛɛ Awurade ne Nyankopɔn sɛ, Awurade, ɛnyɛ adeɛ bi ma wo sɛ wobɛboa wɔn a wɔdɔɔso anaa wɔn a wonni tumi. Boa yɛn, Awurade yɛn Nyankopɔn, na wo na yɛtwere wɔ, na wo din mu na yɛnam rekɔ nipakuo yi soɔ. Awurade, yɛn Nyankopɔn ne wo, ma wo dasani nya wo so ahoɔden. Ɛna Awurade kaa Etiopiafoɔ no guiɛ Asa ne Yuda anim. Etiopiafoɔ no dwanee, na Asa ne nnipa a ɔka ne ho no tii wɔn koduruu Gera. Na Etiopiafoɔ mu nnipa totɔɛ ara kosii sɛ nkwagye biara anka ama wɔn, na wɔdwerɛɛ wɔn Awurade ne ne dɔm anim. Na wɔfaa asadeɛ bebree pa, na wɔsɛe nkuro a etwa Gera ho hyia no nyinaa. Na Awurade huhu kutaa wɔn, na wɔfom nkuro no nyinaa, na asadeɛ pii wɔ mu. Na wɔsɛe mmoakuo ntomadan nso, na wɔfaa nnwan pii ne yoma kɔe, na wɔsane baa Yerusalem. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2 ti 15. Na Nyankopɔn honhom baa Oded ba Asaria so, na ofiri adi kohyiaa Asa, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Asa ne Yuda ne Benyamin nyinaa muntie me. Awurade ne mo te sɛdeɛ mo ne ne tie yi. Na sɛ mohwehwɛ no a, ɔbɛma mo ahu no. Na sɛ mugya no a, obegya mo. Na Israel na bebree wɔ hɔ a wonni nokura Nyankopɔn, na wonni ɔsɔfo a ɔkyerɛkyerɛ, na wonni mmara. Na wɔn ahohiahia mu no, wɔsane baa Awurade Israel Nyankopɔn nkyɛn bɛhwehwɛ no, ɔma wɔhunu no. Na bere no mu no, na asomdwoe ni wɔ mma deɛ wofiri adie ne de ɔba mu. Na sakasaka bebree baa nsase no sotefoɔ nyinaa so. Na ɔbobɔɔ wɔn ho, ɔman ne ɔman ne kuro, na Onyankopɔn maa wɔn ani tane ahohiahia nyinaa mu. Na mo deɛ, monhyɛ mo ho den, na momma mo abasa mu nwo, na mo adwuma so wɔ akatua. Na Asa tee nsɛm yi ne odiyifoɔ Asaria, Oded ba adiyɛ no, ɔhyɛɛ ne ho den. Na oyii atantanneɛ no firi Yuda ne Benyamin asase nyinaa so ne nkuro a ɔgyee no Efraim bepɔ so no mu. Na ɔyɔɔ Awurade afɔrebukyia a ɛwɔ Awurade ntwonoo no anim no foforɔ. Na ɔboaa Yuda ne Benyamin nyinaa ne ahɔho a wofiri Efraim ne Manase ne Simeon babɛkaa wɔn ho no ano hyiae. Na wohunu sɛ Awurade ne Nyankopɔn di n'akyire nti, nnipa pii wae firi Israel baa ne fam. Na wɔboaa wɔn ano Yerusalem. Bosome a ɛtɔ so 3 no, Asa ahenni afe a ɛtɔ so 15 so, na ɔde asadeɛ a wɔde bae no bi bɔɔ Awurade afɔdeɛ da no, anantwie 700 ne nnwan 7,000. Na wɔkɔɔ apam no mu sɛ wɔde wɔn akoma nyinaa ne wɔn kra nyinaa bɛhwehwɛ Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn no. Na obiara a ɔrenhwehwɛ Awurade Israel Nyankopɔn no, akumaa o, ɔkɛseɛ o, ɔbarima o, ɔbaa o, wonku no. Na wɔde ne kɛseɛ ne osebɔ ne ntotorobɛnto ne mmɛn suae kyerɛɛ Awurade.
na Yuda nyinaa ne gye nsɔeɛ no ho, ɛfiri sɛ wɔn akoma nyinaa na wɔde suaeɛ, na wɔn pɛ nyinaa so na wɔhwehwɛɛ no, na ɔmaa wɔhunu no, na Awurade maa wɔn ɔhome afa nyinaa hyiae. Na Maaka a ɔyɛ ɔhene Asa ne nanso, otuu ne firi ɔhemmaa die so, ɛfiri sɛ ɔyɛ ohoni ma Asera. Na Asa twaa ne honi no, bubuu no gɔsɔgɔsɔ kɔhyee no Kidron subɔnhwa mu. Na sorɔnsorɔmmea no deɛ, wɔanyi amfiri Israel, nanso Asa akoma dii mu ne nna nyinaa mu. Na ɔde n'agya kronkronneɛ ne ɔno ara na kronkronneɛ baa Nyankopɔn fie, dwetɛ ne sika ne nwenneɛ, na akodie biara a amma de kosii Asa ahenni afe a ɛtɔ so 35 so. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2, ti 16. Asa ahenni afe a ɛtɔ so 36 mu na Israel hene Baasa foro baa Yuda soɔ, na ɔkyekyeree Rama sɛ ɔde resi deɛ ofiri adie ne deɛ ɔba mu Yuda hene Asa fam kwan. Ɛna Asa yii dwetɛ ne sika firi Awurade fie ne ɔhene fie akoradeɛ mu soma ma a wɔde kɔmaa Siria hene Ben-Hadad a ɔwɔ Damasko no sɛ, apam wɔ me ne wo ntam, ne m'agya ne w'agya ntam. Hwɛ, mabrɛ wo dwetɛ ne sika. Bra bɛbubu wo ne Israel hene Baasa apam no mu, na ɔmfiri me so nkɔ. Na Ben-Hadad tie ɔhene Asa, na ɔsomaa ne dɔm so asafohene ma wɔkɔɔ Israel nkuro so. Na wɔkɔbɔɔ Iyon ne Dan ne Abel-Maim ne Naftali nkuro aduane akorae nyinaa. Na ɛbaa sɛ Baasa teeɛ no, ogyaee Rama kyekyere, na ɔmaa n'adwuma no kae. Ɛna ɔhene Asa faa Yuda nyinaa, na wɔkɔsoaa Rama aboɔ ne nnua a Baasa de kyekyereeɛ no, na wɔde kyekyeree Geba ne Mispa. Na ɛberɛ no mu no, ɔde hunufoɔ Hanani baa Yuda hene Asa nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, ɛnam sɛ wotweree Siria hene na woantwere Awurade wo Nyankopɔn no nti, Siria hene dɔm no afiri wo nsa. Etiopiafoɔ ne Libiafoɔ no anyɛ dɔm a wɔdɔɔso bebree paara, dodoɔ ne nteaseɛnam ne apɔnkɔsotifoɔ mu. Na ɛnam sɛ wotweree Awurade nti, wɔde wɔn hyɛɛ wo nsa. Na Awurade de n'ani kyini fa asase nyinaa so, sɛ ɔde ne dinyɛ bedi ama wɔn a wɔn akoma di mu wɔ ne ho no. Yei mu wadi nkwasiasɛm, na ɛfiri seesei de rekuro yi, akodeɛ bɛda wo hɔ. Na Asa nyaa ɔdehunufoɔ no ho abufu, na ɔde no kɔtoo ndeduadan mu, ɛfiri sɛ ɔfaa no yei ho abufu. Nanso Asa hyɛɛ ɔman no mu binom so ɛberɛ no mu. Na hwɛ, Asa ho nsɛm, aka ne deɛ ne akyire yi deɛ no, hwɛ, wɔatwerɛ no Yuda ne Israel ahemfo nwoma no mu. Na Asa yaree ne nan n'ahenni afe a ɛtɔ so 39 mu. Na ne yadeɛ no ano yɛ den pa ara. Nanso ne yadeɛ no mu no, wɔanhwehwɛ Awurade, na mmom nnuruyɛfoɔ. Na Asa ne n'agyanom kɔdae, na owuu n'ahenni afe a ɛtɔ so 42 mu. Na wosie no n'asieɛ a ɔbɔre faeɛ, Dawid kurom no mu. Na ɔde no too mpa a nnuhwam ahodoɔ a wɔafra no nufurafoɔ kwan so ayɛ so ma no so. Na ɔhye kɛseɛ pa maa no. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2, ti 17. Na ne ba Yehosafat bedii n'adeɛ, na ɔhyɛɛ ne ho den ne Israel dii asie. Na ɔde dɔm duaduaa Yuda nkuro a ɛyɛ den nyinaa mu. Na ɔde bansifoɔ duaduaa Yuda asase so ne Efraim nkuro a n'agya Asa gyeeɛ no mu. Na Awurade dii Yehosafat akyi, ɛfiri sɛ ɔnantee n'agya Dawid kane akwan no so, na wɔanhwehwɛ Baalim, na mmom n'agya Nyankopɔn na ɔhwehwɛɛ no. Na ne mmara nsɛm so na ɔnanteeɛ, na ɛnyɛ sɛ Israel ne yɔe no. Na Awurade maa n'ahenni no timii wɔ ne nsam. Na Yuda nyinaa de ayɛyɛdeɛ brɛɛ Yehosafat, na onyaa adedodoɔ ne animuonyam bebree. Na onyaa Awurade akwan mu akoma pa. Na afei oyiyii sorɔnsorɔmmea ne Asera nnua no firi Yuda. Na n'ahenni afe a ɛtɔ so 3 mu no, ɔsomaa n'asafohene Ben-Hail ne Obadia ne Sakaria ne Netanel ne Mikaia sɛ wɔnkɔ nkɔkyerɛkyerɛ Yuda nkuro mu. Na Lewifoɔ Semaia ne Netania ne Sebadia ne Asahel ne Semiramot ne Yonatan ne Adonia ne Tobia
ne Top Adonia ɔyɛ Lewifoɔ no ka wɔn ho. Na asɔfoɔ Elisama ne Yoharam nso ka wɔn ho. Na wɔkɔkyerɛkyerɛɛ Yuda. Na wɔkura Awurade mmara nwoma no kyini Yuda nkuro nyinaa mu kyerɛkyerɛɛ ɔman no mu. Na Awurade huhu baa nsase a etwa Yuda ho hyia no ahenni nyinaa so. Na wɔne Yehosafat ani ako. Na wofiri Filistifoɔ mu nso de ayɛyɛdeɛ ne apeatoɔ dwetɛ brɛɛ Yehosafat. Arabiafoɔ mpo de nnwan brɛɛ no. Adwennini 7,700 ne mpapo nso 7,700. Na Yehosafat kɔɔ so yɛɛ kɛse pa ara. Na ɔtotoo aban ne aduanekora nkuro Yuda. Na ɔwɔ adwuma bebree Yuda nkuro mu. Ne akofofoɔ, mmarima a otumi wɔn ho Yerusalem. Na wɔnka neɛ, sɛdeɛ wɔn mpanyin fie tie ni. Yuda mu mpempem so asafohene ne ɔsafohene Adna. Na mmarima a otumi wɔn ho 300 ka ne ho. Na ɔno so na ɔsafohene Yehohanan die. Na nipa 280 ka ne ho. Na ɔno so na Sikriba Amasia ɔde ne ho maa Awurade ayamyesuo no die. Na mmarima a otumi wɔn ho 200 ka ne ho. Na Benyamin mu, ɔbarima a otumi ne ho Eliada. Na nipa 200 a okura ntadua ne akyɛm ka ne ho. Na ɔno so na Yehosabad die. Na nipa 180 a wamia sɛdeɛ ɔrekɔsa ka ne ho. Yenum ne wɔn a wɔsom ɔhene no. Ɛsono wɔn a ɔhene de wɔn duadua Yuda nyinaa mu nkuro a ɛyɛ den no mu no. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2 ti 18. Na Yehosafat nyaa adedodoɔ ne animonyam bebree. Na ɔne Ahab bɔɔ nseɛ. Na mfie bi akyiri no, osane kɔɔ Ahab nkyɛn Samaria. Na Ahab kunkum nnwan ne anantwie bebree maa no, ne nkurɔfo a wɔka ne ho no. Na ɔgyegyee no sɛ ɔmforo nkɔ Ramot Gilead. Na Israelhene Ahab ka kyerɛɛ Yudahene Yehosafat sɛ, wo ne me bɛkɔ Ramot Gilead anaa? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, mete sɛ wo, na me man te sɛ wo man. Me ne wo bɛkɔ ɔsa no. Na Yehosafat ka kyerɛɛ Israelhene no sɛ, mesrɛ wo, kobisa Awurade asɛm nɛ. Ɛna Israelhene no boaboa adiyifoɔ no ano hyiae, nnipa 400, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, yɛnkɔ Ramot Gilead nkɔko anaasɛ minyae. Na wɔse, forokɔ na Onyankopɔn de bɛhyɛ ɔhene nsa. Na Yehosafat kaa sɛ, Awurade diifoɔ biara nni ha bio na yɛnkɔbisa ne hɔ adeɛ. Na Israelhene ka kyerɛ Yehosafat sɛ, ɔbarima baako da so wɔ hɔ a anka yɛbɛkɔ ne nkyɛn akɔbisa Awurade hɔ adeɛ. Nanso metane no, ɛfiri sɛ ɔnka me ho asɛmpa biara. Na daa bɔne na wɔka. Ɔno ne Imlaba Mikaia. Na Yehosafat se, mma ɔhene nkasa. Ɛna Israelhene no frɛɛ opiani bi, na ɔkaa sɛ, ma Imlaba Mikaia mmra ntɛm. Na Israelhene ne Yudahene Yehosafat tete wɔn adwa so hyehyɛ wɔn ntadeɛ. Na wɔtete Samaria pono ano mpraeɛ so. Na adiyifoɔ no nyinaa rehyehyɛ nkɔm wɔn anim. Na Kenana ba Sedekia yɛ ɔdadeɛ mɛn, na ɔkaa sɛ, sɛ Awurade sie nie, yenum na ɔde bɛpempem Siria de akosi sɛ obewie wɔn. Na adiyifoɔ no nyinaa hyehyɛ nkɔm saa sɛ, forokɔ Ramot Gilead na kodi nim, na Awurade de bɛhyɛ ɔhene nsa. Na ɔbɔfo a ɔkɔfrɛɛ Mikaia no ka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ adiyifoɔ no nsɛm yɛ anokorɔ, na ɛyɛ ma ɔhene. Na ma w'asɛm nyɛ sɛ wɔ mu baako asɛm, na ka asɛmpa. Na Mikaia se, sɛ Awurade te ase yi, deɛ me Nyankopɔn bɛka no, ɛno na mɛka. Na ɔbaa ɔhene nkyɛn, na ɔhene no ka kyerɛɛ no sɛ, Mikaia, yɛnkɔ Ramot Gilead nkɔko anaasɛ minyae. Na ɔse, monkɔ na monkɔdi nim, na wɔde bɛhyɛ mo nsa. Na ɔhene no ka kyerɛɛ no sɛ, mprɛ aheara na menka wo ntam sɛ, nka me asɛm biara sɛ nokorɛ nko Awurade din mu. Ɛna ɔse, mahunu Israel nyinaa sɛ wɔapansam mmepɔ soɔ sɛ enwane a wonni hwɛfoɔ. Na Awurade se, yenum nni wuranom, ma wɔnsan nkɔ wɔn afie asomdwie mu. Ɛna Israelhene no ka kyerɛɛ Yehosafat sɛ, manka mankyerɛ wo sɛ ɔrenhyɛ me ho nkɔmpa biara, na mmom bɔne. Na ɔse, eti muntie Awurade asɛm. Mahunu Awurade sɛ wɔte n'adwa soɔ, na ɔsoro asafo nyinaa gyinagyina ne nifa ne ne benkum. Na Awurade se,
wọn na wɔbɛdaadaa Israel hene Ahab na waforo akɔtɔ Ramot Gilead na oyi kaa sɛɛ na oyi nso kaa sɛɛ na honhom bi firi begyina Awurade anim na ɔkaa sɛ me na mɛdaadaa no na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ wode de yɛn na ɔse mefiri akɔyɛ honhom torofoɔ na adiyifoɔ nyinaa anum na ɔkaa sɛ wobɛdaadaa no na wobɛtumi nso firi kɔ na kɔyɔ sa na afei hwɛ Awurade de honhom torofoɔ ahyɛ w'adiyifoɔ yi nyinaa anum na Awurade aka wo ho bɔne. Ɛna Kenana ba Sedekia twepini yɛbɛbɔɔ Mikaia sotorɔ kaa sɛ ɛhe na Awurade honhom nam firi me nkyɛn kɔka kyerɛ wuo yi. Na Mikaia se hwɛ ɛda a wobɛfiri pie mu akɔwu nta na wobɛhunu. Na Israel hene no kaa sɛ momfa Mikaia nsane nkɔ kuro no safohene Amon ne ɔhene ba Yoas nkyɛn na monka sɛ ɔhene sie nie momfa wɔ yi nkɔto n'aduadan mu na momma no ahohiahia aduane ni ne ahohiahia nsuo nom nkosi sɛ mɛba no dwoodwoo. Na Mikaia se sane deɛ wosan ba dwoodwoo a ɛneɛ na ɛnyɛ Awurade na ɔnam me so kasaeɛ. Na ɔse mo aman nyinaa muntie. Na Israel hene no ne Yuda hene Yehosafat foro kɔ Ramot Gilead. Na Israel hene no ka kyerɛɛ Yehosafat sɛ mɛsakyera me ho na makɔ dɔm no mu na wo deɛ hyɛ wo ntaadeɛ. Na Israel hene no sakyerɛɛ ne ho na ɔkɔɔ dɔm no mu. Nso na Siria hene no ahyɛ ne nteaseɛnam a ɔwɔ no so asafohene sɛ mo ne akumaa anaa ɔkɛseɛ nko gye Israel hene no nko. Na nteaseɛnam so asafohene no hunuu Yehosafat no wɔkaa sɛ Israel hene no nie. Na ɔmanee ne kɔkoe. Na Yehosafat teɛm na Awurade boaa no na Onyankopɔn danee wɔn firi ne ho. Na nteaseɛnam so asafohene no hunuu sɛ ɛnyɛ Israel hene no ne no wɔsan firi n'akyi. Na ɔbarima bi twee ne tadua mu na ne bia n'asoɔ so na ɔde saa Israel hene no mmɔtoam ne nkataboɔ no ntam. Na ɔka kyerɛɛ ne teaseɛnam kafoɔ no sɛ dane wo nsa ne fa me firi ɛdɔm yi mu na mɛpira. Na ɔko no mu yɛɛ den da no na Israel hene no kura mu gyina ne teaseɛnam no mu Siriafoɔ anim ara kosi anwummerɛ. Na owia kɔtɔɔɛ no owui. Brɛsosɛm nwoma ɛtɔ so 2 ti donkron. Na Yuda hene Yehosafat sane baa ne fie asomdwoe mu Yerusalem. Na Hanani ba Yehu ɔdehwɛfoɔ no firi kohyiaa no. Na ɔka kyerɛɛ ɔhene Yehosafat sɛ ɔbɔnefoɔ na ɛsɛ sɛ woboa no, na wɔn a wɔtane Awurade no na wodɔ wɔn. Na yɛn nti abufuo a efiri Awurade anim da wo so, nanso wɔahunu wo ho nsɛmpa sɛ wɔatwitwa Asera nnua afiri asase no so, na wɔasiesie w'akoma ahwehwɛ Onyankopɔn. Na Yehosafat tenaa Yerusalem. Na ɔsane firi kɔɔ ɔman no mu de firi Beer-Seba kosii Efraim bepɔ so. Na ɔsane wɔn baa Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn no nkyɛn. Na osisii atemmufoɔ asase no so. Yuda nkura a ɛyɛ din nyinaa mu miako. Na ɔka kyerɛɛ atemmufoɔ no sɛ monhwɛ deɛ moreyɛ yie na ɛnyɛ onipa na morebu atɛn ama no na mmom Awurade na ɔne mo wɔ hɔ atemmuo asɛm no mu. Na afei Awurade huhu ntena mo so. Monhwɛ yie na monyɔ, ɛfiri sɛ Awurade yɛn Nyankopɔn no nkontompo ne animhwɛ ne mowagyeɛ nni ne fam. Na Yerusalem nso Yehosafat de Lewifoɔ ne asɔfoɔ ne Israel agyanom atitire no mu binom sisii Awurade atemmuo ne asɛnniɛ so. Na ɔsan baa Yerusalem na ɔhyɛɛ wɔn sɛ saa na monyɛ Awurade suro mu nokorɛ ne akomamu mu, na ɔham asɛm biara a ɛba mo nkyɛn a efiri mu nuanom a wɔtete wɔn kuro mu na ɛyɛ mogya ne mogya ntɛm asɛm anaa mmara ne ɛmɔm, ahyɛdeɛ ne atemmuo ntɛm asɛm no monkyerɛkyerɛ wɔn mu na wɔanni Awurade anim so, na abufuo amma mo ne mo nuanom so. Monyɛ ɔsa na morenni so. Na hwɛ, ɔsɔfoɔ Amaria na ɔda mo ano, Awurade nsɛm nyinaa fam. Na Ismael ba Sebedia a ɔyɛ Yuda fie bapɔn ma no nso, ɔhene nsɛm nyinaa fam.
ne atemmufoɔ Lewifoɔ no nso wɔ mo anim. Mo ho nyɛ den na monyɔ, na Awurade ne apapafoɔ bɛtena. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2 ti 20. Na ɛbaa sɛ, ɛno akyiri no, Moabfoɔ ne Amonfoɔ ne Maonfoɔ no mu binom a wɔka wɔn ho no baa Yehosafat so sɛ, wɔne no rebɛko. Na wɔbɛka kyerɛɛ Yehosafat sɛ, ɛdɔm kɛseɛ bi firi po no agya firi Edom reba wo so. Na hwɛ, wɔwɔ Hasason Tamar ne En-Gedi. Na Yehosafat suroi, na ɔde n'ani too Awurade hwehwɛ so, na ɔpaee abuadadie Yuda nyinaa mu. Na Yuda boaboa ano sɛ, wɔrebɛhwehwɛ Awurade hɔ adeɛ. Nso Yuda nkuro nyinaa mu na wofiri ba bɛhwehwɛ Awurade. Na Yehosafat sɔre gyinaa Yuda ne Yerusalem badwa no mu Awurade fie abannwa foforo no anim. Na ɔkaa sɛ, Awurade yɛn agyanom Nyankopɔn, ɛnyɛ wo ne Onyankopɔn wɔ soro, na wara na wodi amanaman ahenni nyinaa soɔ. Na wo nsɛm na tumi ne maninyɛ wɔ, na obiara ni hɔ a obetumi agyina w'anim. Ɛnyɛ wo ne yɛn Nyankopɔn a wotuu asase yi sofoɔ firi wo man Israel anim, na wode maa wo dɔfo Abraham asefoɔ de rekosi daa no. Na wɔtenaa so, na wosii wo kronkronbea wɔ so maa wo din sɛ, sɛ bɔne bi, afena, atemmuo anaa ɔyaredɔm, sɛ ɛkɔm ba yɛn so a, yɛbɛba abegyina efie yi anim ne w'anim, efiri sɛ wo din wɔ efie yi mu. Na yɛafiri yɛn amanehunu mu asu afrɛ wo, na woatie yɛn agye yɛn. Na afei hwɛ, Amonfoɔ ne Moab ne Seir bepɔ a wɔama Israel kwan ama wankɔ wɔn soɔ, bere a wofiri Misraim asase so reba no. Na mmom wɔdane firi wɔn ho na wansɛe wɔn no. Hwɛ, deɛ wɔde retua yɛn ka ne sɛ, waba rebetu yɛn afiri w'agyapade a wɔde maa yɛn sɛ yenni soɔ no soɔ. Yɛn Nyankopɔn, wore mu wɔ n'atɛn, na yenni tumi a yɛde regyina ɛdɔm bebree yi a wɔreba yɛn soɔ yi anim. Na yɛn deɛ, yennim deɛ yɛnyɔ, na wo so na yɛn ani da. Na Yuda nyinaa gyinagyina Awurade anim, wɔn ne wɔn mma nketewa, wɔn yerenom ne wɔn mma. Na Matania ba, Yeiel ba, Benaia ba, Sakaria ba Yehasiel a ɔyɛ Lewini a ofiri Asaf mma mu no, Awurade honhom baa ne so badwa no mu. Na wɔkaa sɛ, Yuda nyinaa ne Yerusalemfoɔ ne ɔhene Yehosafat muntie sɛ Awurade se mu nie. Mo deɛ, monsuro, na mo akoma ntu dɔm bebree yi anim. Na ɛnyɛ mo na ɔsɛ yi wɔ mo, na ɛwɔ Onyankopɔn. Ɔkyerɛ mo nsan kɔ wɔn so, hwɛ, wɔreforo Sis aforɔeɛ reba. Na mobɛkɔ akɔto wɔn bɔhwa no awieeɛ. Yeruel serɛ anim. Ɛnyɛ mo deɛ sɛ mobɛko yɛn mu. Gyina nko ara na monkɔgyina. Na monhwɛ Awurade a ɔka mo ho no nkwagyeɛ. Yuda ne Yerusalem, monsuro na mo akoma ntu. Wɔkyena momfiri adi nkɔhyia wɔn, na Awurade bɛdi mo akyi. Ɛna Yehosafat koto di n'anim butuu fam. Na Yuda ne Yerusalemfoɔ no nyinaa hwehwee fam Awurade anim, sɔree Awurade. Na Lewifoɔ a wofiri Kehatfoɔ mma ne Korafoɔ mma mu no sɔree sɛ, wɔde ɛnne kɛseɛ pa ara reyi Awurade Israel Nyankopɔn no ayɛ. Na wɔsɔree anɔpatutu, na wofiri adi kɔɔ Tekoa serɛ so. Na wɔrefiri adiɛ no, Yehosafat gyinae na ɔkaa sɛ, Yuda ne Yerusalemfoɔ, montie me. Monye Awurade mo Nyankopɔn ni, na mubetim, na monye n'adiyifoɔ no ni, na mubedi yie. Na ɔne ɔman no tuu agyina, na oyiyii adwontofoɔ a wɔto Awurade dwom yi n'ayɛ. Ahonkeka kronkron mu. Na ɔrefiri adiɛ no, wodii wɔn a wɔamia no anim, na wɔkaa sɛ, Monna Awurade ase, na n'adɔyɛ wɔ hɔ daa. Na ɛberɛ a ɔrefiri dwontoɔ ne ayeyi aseɛ no, Awurade maa atɛfoɔ baa Amonfoɔ, Moab ne Seir bepɔ sofoɔ a wɔbaa Yuda soɔ no so, na wɔkaa wɔn gui. Na Amon ne Moabfoɔ no sɔre tiaa Seir bepɔ sofoɔ no sɛee wɔn pasapasa. Na wowiee Seirfoɔ no, wɔboaa wɔn ho kunkum wɔn ho. Na Yuda duruu ahwɛyɛ a ɛhyɛ ɛserɛ soɔ, na wɔdanee wɔn ani hwɛɛ dɔm kɛseɛ no. Na hwɛ, wɔn funu na egugu fam, na obi amfiri mu amfi. Na Yehosafat ne ne dɔm no kɔkɔfom wɔn asadeɛ no.
na wohunu wɔn mu ahode ne ntade ne nwene a ɛyɛ fɛ pii pa, na wɔtase fae a na wɔntumi nsoa, na wɔde asade no fom ara nansa, efiri sɛ na ɛdɔɔso bebree. Na da a ɛtɔ so 9 no, ɔboaboa wɔn ano nhyira bɔnhwa no mu, efiri sɛ ɛhɔ na wɔhyiraa Awurade, nti na wɔfrɛ ɛhɔ din sɛ nhyira bɔnhwa de besi nnɛ. Na Yuda ne Yerusalemfoɔ nyinaa sanee. Na Yehosafat di wɔn anim, na wɔde anigye sane baa Yerusalem. Na Awurade maa wɔn ani gyee wɔn atamfo ho. Na wokurakura mmɛnta ne asankutene ne ntotorobɛnto baa Yerusalem bɛhyɛnee no Awurade fie. Na wɔtee sɛ Awurade ne Israel atamfo ako no, Nyankopɔn huhu kaa nsase so ahenni nyinaa. Na Yehosafat ahemman mu dwoe. Na ne Nyankopɔn maa no ɔhome afa nyinaa hyiae. Na Yehosafat dii Yuda so hene. Obedii hene no, na wadi mfie 35. Na odii hene mfirihyia 25 Yerusalem. Na ne nadin de Asuba a ɔyɛ Silhi ba. Na ɔnantee n'agya Asa kwan so. Na wɔamane amfiri so. Na ɔyɛɛ deɛ ɛtene Awurade ani so. Nanso sorɔnsorɔmmea no deɛ, wɔanyi. Na ɔman no nya nsiesie wɔn akoma maa wɔn agyanom Nyankopɔn no. Na Yehosafat ho nsɛm kaeɛ. Aka ne deɛ ne akyire yi deɛ no. Hwɛ, wɔatwerɛ no Hanani ba Yehu nsɛm a wɔde hyɛɛ Israel ahemfo nwoma mu no mu. Na ɛno akyiri no, Yudahene Yehosafat ne Israelhene Ahasia a odii nsɛmmɔne no pamee. Na ɔne no pam sɛ wɔbɛyoyɔ ahyɛn akɔ Tarsis. Na wɔpempam ahyɛn no Esion Geba. Na Dodawa ba Eliasa a ofiri Maresa hyɛ Yehosafat ho nkɔm sɛ, sɛ wo ne Ahasia apam nti, Awurade asɛe wo nnwuma. Na ahyɛn no bobɔe, na wɔantumi ankɔ Tarsis. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2, tie 21. Na Yehosafat ne n'agyanom kɔdae, na osie no kaa n'agyanom ho Dawid kuro no mu. Na ne ba Yehoram bedii n'adeɛ. Na ɔwɔ nuabarimanom a wɔyɛ Yehosafat mma, Asaria ne Yehiel ne Sakaria ne Asaria ne Mikael ne Sefatia. Yenum nyinaa yɛ Israelhene Yehosafat mma. Na wɔn agya maa wɔn akyɛdeɛ bebree, dwetɛ ne sika ne aboɔdenneɛ ne Yuda mu nkuro a ɛyɛ din bi nso. Na ahenni no deɛ, wɔde maa Yehoram, efiri sɛ na ɔno ne abakan. Na Yehoram sɔre dii n'agya ahenni no soɔ no, ɔhyɛɛ ne ho den, na ɔde nkrate kunkum ne nuabarimanom nyinaa ne Israel mmapɔmma mu binom nso. Yehoram dii mfie 32 na obedii hene. Na odii hene mfie 8 Yerusalem. Na ɔnantee Israel ahemfo kwan so, sɛdeɛ Ahab fie yɔɔɛ no. Efiri sɛ, Ahab babaa bɛyɛɛ ne yere, na ɔyɛ Awurade ani so bɔne. Nanso Awurade ampɛ sɛ ɔsɛe Dawid fie no. Apam a ɔne Dawid pamyɛ no nti, ne sɛ ɔkaa sɛ, ɔbɛma no ne ne mma nso kanea nna nyinaa no. Ne bere so na Edom tee atua firi Yuda nsa aseɛ, na wokosii wɔn so hene. Na Yehoram ne n'asafohene ne nteaseɛnam a ɛka ne ho nyinaa sene kɔɔ hɔ. Na ɔsɔre anadwo na okokum Edomfoɔ a wɔatwa ne ho ahyia ne nteaseɛnam so asafohene no. Na Edom tee atua firi Yuda ase de besi nnɛ. Ɛno na Libna nso tee atua berɛ no ara mu firi n'aseɛ, efiri sɛ wɔagya Awurade n'agyanom Nyankopɔn no. Nso ɔyoyɔɔ sorɔnsorɔmmea Yuda mmepɔ so, na ɔde Yerusalemfoɔ kɔɔ adwamammɔ mu, na ɔhyɛɛ Yuda maa wɔkɔɔ mu. Na atwerɛ bi firi odiyifoɔ Elia hɔ baa ne nkyɛn sɛ Awurade, wagya Dawid Nyankopɔn sie ni, esiane sɛ wɔanante wagya Yehosafat akwan soɔ ne Yuda hene Asa akwan soɔ, na wonante Israel ahemfo akwan soɔ, na wodi Yuda ne Yerusalemfoɔ kɔɔ adwamammɔ mu sɛ Ahab fie adwamammɔ no, na wakum wo nuanom nso, wagya fiefoɔ a wɔyɛ sene woɔ no nti. Hwɛ, Awurade de ɔhaw kɛseɛ bɛha wo man ne wo mma ne wo yerenom ne w'ahodie nyinaa, na wara nso, ɔde nyarewa bebree bɛhaw. Wobɛyare wo yam de bɛkɔ akosi sɛ yadeɛ no nti, wayamdeɛ bɛfiri adida biara. Na Awurade hwanyan Filistifoɔ ne Arabifoɔ a wɔwɔ Etiopiafoɔ nkyɛn mu no honhom tia Yehoram. Na wɔforo baa Yuda so, na wɔtetee mu,
na wɔfa ahode a ohunu no ɔhene fie nyinaa ne ne mmabarima nso ne ne yerenom nomum kɔe. Na anka ɔbabarima ama no, gye ne mmabarima mu akumaa Yehoahas. Na yɛn nyinaa akyiri no, Awurade de ayamdie mu yade a enni sabea bɔɔ no. Na yɛn kɔɔ so ara kosii sɛ, mfie 2 awieɛ no, na yamdie firi adie yadeɛ no ara mu, na owu yi abɔne mu. Na ne man anhye ɔhyeɛ biara amma no sɛ n'agyanom hyeɛ no. Odii mfie 32 na obedii hene. Na odii hene mfie 8 Yerusalem. Na ɔkɔe. Na obi anyam no. Na wosie no Dawid kuro mu. Nanso ɛnyɛ ahemfo no adamena no mu. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2 tie 22. Na Yerusalemfoɔ de ne ba akumaa Ahasia sii hene n'anan mu. Efiri sɛ, ne mmanpanyin nyinaa no, afonfafoɔ asafo a wɔbaa nsra mu, Arabifoɔ no mu no kunkum wɔn. Na Yehoram ba Ahasia di Yuda hene. Ahasia di mfie 42 na obedii hene. Na odii hene afe 2 Yerusalem. Na ne na din de Atalia a ɔyɛ Omri ba. Ɔno nso nante Ahab fie akwan so. Efiri sɛ, ne na tuu no fo sɛ onni asɛmmɔne. Na ɔyɛ Awurade ani so bɔne sɛ Ahab fie. Efiri sɛ, n'agya wu akyiri no, wɔn na otuu no fo, na ɛmaa no guu asu. Wɔn afutuo nso so na ɔnam kɔe. Na ɔne Israelhene Yehoram a ɔyɛ Ahab ba kɔɔ ɔsa, ne Siriahene Hasael kɔkoe wɔ Ramot Gilead. Na Siriafoɔ no piraa Yehoram. Na ɔsanee sɛ ɔrekɔsa ne ho yadeɛ Yesreel. Afiri pira a ɔne Siriahene Hasael reko no, wɔpirapira no Rama no mu. Na Yudahene Yehoram ba Asaria sane kɔɔ sɛ ɔrekɔhwɛ Ahab ba Yehoram Yesreel, efiri sɛ na ɔyare. Na Onyankopɔn na ɔde ɛsane besane Ahasia sɛ ɔnkɔ Yehoram nkyɛn. Na oduruɛ no, ɔne Yehoram fie kohyiaa Nimsi ba Yehu a Awurade asra no sɛ ɔnsɛ Ahab fie. Na Yehu di atemmuo baa Ahab fie soɔ no, ɔkɔtoo Yuda mapɔɔma ne Ahasia nuanom ma a wɔsom Ahasia no, na okunkum wɔn. Na ɔkɔhwehwɛɛ Ahasia, na wɔkyeree no. Na ɔno deɛ, na ɔde ne ho ahunta Samaria. Na wɔde no brɛɛ Yehu, na wokum no. Na wosie no, na wɔkaa sɛ, Yehosafat a ɔde n'akoma nyinaa hwehwɛ Awurade no ba ne no. Na obiara ni Ahasia fie bio a obenya ahene no ho ahoɔden. Na Ahasia na Atalia hunu sɛ ne ba awuo no, ɔsɔre kɔdwerɛɛ ahenni no asefoɔ nyinaa Yuda fie. Na ɔhene babaa Yehosabat faa Ahasia ba Yoas, na owiaa no firi ɔhene ma a ɔreku wɔn no mu. Na ɔde no ne ɔbagyegyefoɔ hyɛɛ pie mu. Na sɛ ɔhene Yehoram babaa Yehosabat a ɔyɛ ɔsɔfo Yehoada yere no yɛ Ahasia nuabaa nti, ɔde no hunta firi Atalia anim na wanku no. Na ɔne wɔn tenaa Nyankopɔn fie huntaa mfie 6. Na Atalia di asase no so hemaa. Brɛsosɛm nwoma ɛtɔ so 2 tie 23. Na afe ɛtɔ so 7 mu no, Yehoada hyɛɛ ne ho den no, ɔfaa ɔhaha so asafohene Yeroham ba Asaria, ne Yohanan ba Ismael, ne Obed ba Asaria, ne Adaia ba Maseia, ne Sikri ba Elisafat ma wɔne no pamee. Na wɔkyini Yuda, na ɔboaboa Lewifoɔ no ano firi Yuda nkuro nyinaa mu, ne Israel agyanom atitire no. Na wɔbehyiaa Yerusalem, na badwa no nyinaa ne ɔhene pam Nyankopɔn fie. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, hwɛ, ɔhene ba no na obedi hene, sɛdeɛ Awurade aka no Dawid ma ho no. Ade a monyo nie, mo mu asɔfoɔ ne Lewifoɔ a wɔba asɔrefie homeda no mu nkyɛmu 3 mu biako mmɛyɛ ɛpono ano ahwɛfoɔ. Na nkyɛmu biako ntena ɔhene fie, na nkyɛmu biako nso ntena nyinasoɔ pono no ano. Na ɔman no nyinaa ntena Awurade fie abennwa no so. Na obiara nhyɛ Awurade fie, gye asɔfoɔ ne Lewifoɔ mu wɔn a wɔsom no. Wɔn na wɔnhyɛ ne mu, efiri sɛ wɔyɛ kronkron. Na ɔman no nyinaa nhwɛ Awurade ahyɛdeɛ no. Na Lewifoɔ no ntwa ɔhene ho nhyia, wɔn akodeɛ nkurakura wɔn nsam. Na deɛ ɔhyɛ ne efie hɔ no, wonku no, na wɔntena ɔhene no ho n'adifire ne ne mu ba mu.
na Lewifoɔ no ne Yuda nyinaa yɛ sɛdeɛ ɔsɔfoɔ Yehoiada hyɛɛ no nyinaa. Na wɔn mu biara de ne nipa a ɔrebɛsom asɔrefie homeda ne wɔn a ɛrepɔn adwuma homeda no bae. Ɛfiri sɛ, ɔsɔfoɔ Yehoiada ama wɔn a ɔrepɔn no ampɔn. Na ɔsɔfoɔ Yehoiada de ɔhene Dawid mpia ne akyɛm akɛseɛ ne nkuma a ɛwowɔ Nyankopɔn fie no memaa ɔhaha so asafohene no. Na ɔde ɔman no nyinaa gyinagyina hɔ. Na wɔn akodeɛ kurakura wɔn nsam. Efiri ɛdan no nifa ntwea so kosi ɛdan no benkum ntwea so. Afɔrebukyia no ne ɛdan no ho twa ɔhene no ho hyiae. Na oyii ɔhene ba no firi adi. Na wɔde ahemotire no bɔɔ ne ti. Na wɔde adanseɛ no maa no. Na wosii no hene. Na Yehoiada ne ne mma sraa no ngo. Na wɔkaa sɛ, ɔhene nkwa so. Ɛna Atalia tee ɔman a ɔretu mmirika na ɔreyi ɔhene ayɛ no gyegyeegye no. Ɔbaa nkurɔfoɔ no nkyɛn Awurade fie. Na obehunui. Na hwɛ, na ɔhene no gyina n'agyinaeɛ aboboa no. Asafohene ne ntotorobɛnto no wɔ ɔhene no nkyɛn. Na asase no so nkurɔfoɔ nyinaa ani agye. Na ɔrehyenhyɛne ntotorobɛnto. Na adwontofoɔ no de nsankuo bɔɔ ayɛyie nnwom. Ɛna Atalia sunsuanee n'ataadeɛ mu. Na wɔkaa sɛ, Etirisupam, etirisupam. Na Yehoiada yii ɔhaha so asafohene a ɔhwɛ dɔm no soɔ no. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Monyi no mfiri nkɔ nkyerɛpɛn no mu, na deɛ obedi n'akyire no, wonku no nkrantaa no. Na ɔsɔfoɔ no se, Monku no Awurade fie. Na wɔsɔɔ ne mu de ne kɔɔ apɔnkɔ pono ano, ahemfie, na wokum no wɔ hɔ. Ɛna Yehoiada de apam too ɔno ne ɔman no nyinaa ne ɔhene no ntam sɛ, wɔnyɛ Awurade man. Na ɔman no nyinaa kɔɔ Baal fie kogurii. Na n'afɔrebukyia ne n'ahoni no, obubui. Na Baal sɔfoɔ Mata nso, okum no afɔrebukyia no anim. Na Yehoiada siesie Awurade fie hwɛ nnwuma no de hyɛɛ asɔfoɔ a ɔne Lewifoɔ a Dawid kyekyɛɛ wɔn mu sisii Awurade fie so, sɛ wɔmmɔ Awurade ɔhye afɔdeɛ sɛdeɛ wɔatwerɛ no Mose mmara mu no. Na ɔnya no anigye ne adwontoɔ mu, sɛ Dawid hyehyɛɛ no no. Nanso ɔde apono ano ahwɛfoɔ gyinagyina Awurade fie apono no ano. Na deɛ ne ho akum asɛm biara mu anhyɛ ne mu. Na ɔfaa ɔhaha so asafohene no ne abrempɔn no ne ɔman no sodifoɔ ne asase no sofoɔ nyinaa. Na ɔde ɔhene no firi Awurade fie sanee. Na wɔbaa ɔhene fie pono a ɛkron no mu. Na ɔde ɔhene no tenaa ahenni adwa no so. Na asase no sofoɔ nyinaa ani gyee. Na kuro no mu dwoe. Na Atalia deɛ, wɔde nkrante kum no. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2, tie 24. Yoas dii mfie 7 na obedii hene. Na odii hene mfie 40 Yerusalem. Na ne na din de Sibia ofiri Beersheba. Na Yoas yɛɛ deɛ tene Awurade ani so, ɔsɔfoɔ Yehoiada brɛ no so nyinaa. Na Yehoiada waree yerenom baanu maa no. Na ɔwɔ mmabarima ne mmammaa. Na ɛno akyiri no, ɛbaa Yoas akoma mu sɛ, ɔbɛpimpam Awurade fie no foforo. Na ɔboaboa asɔfoɔ no ne Lewifoɔ no ano hyiae. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Momfiri adi nkɔ Yuda nkuro so, na monkɔboa dwetɛ ano mfiri Israel nyinaa nsɛm. Na wɔde apempam mo Nyankopɔn fie no daa afe. Na mo deɛ, momma mo ho nyɛ hare asɛm yi mu. Nanso Lewifoɔ no ho anyɛ hare. Ɛna ɔhene no frɛɛ ɔsɔfopanyin Yehoiada. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Adɛn nti na woma Lewifoɔ no nye Yuda ne Yerusalem to a Awurade akoa Mose ne Israel badwa no hyɛ maa adanseɛ ntomadan no? Na Atalia, ɔbɔnefoɔ no, na ne mma tete Nyankopɔn fie no mu. Na Awurade fie akronkron ne nyinaa nso, wahwere ama Baalim. Na ɔhene no ka ma wɔpam adaka biako. Na wɔde si Awurade fie pono ano wɔ adi hɔ. Na wɔpae no Yuda ne Yerusalem sɛ, wɔmfa Nyankopɔn akoa Mose to a wɔde too Israel so ɛsrɛ no so mmerɛ Awurade. Na mapɔma no nyinaa ne ɔman no nyinaa ni gyee. Na wɔde ba beguu adaka no mu ara kosii sɛ ɛyɛ ma. Na bere biara a Lewifoɔ no behunu sɛ sika adɔɔso wɔ adaka no mu, na wɔde brɛ wɔn a ɔhene ahyɛ sɛ ɔhwɛ soɔ no. Ɔhene twerɛfoɔ ne deɛ ɔsɔfopanyin no ahyɛ sɛ ɔhwɛ soɔ no ba behwie firi adaka no mu. Na wɔma so sane de kosi ne sibea. Saa na ɔyɛ no da biara. Na ɔboaboa sika bebree ano.
na ɔhene ne Yehoiada de maa wɔn a wɔyɛ Awurade fie som adwuma no. Na wɔde bobɔɔ aboɔ paefoɔ ne adwumfoɔ paa sɛ wɔn pimpam Awurade fie no foforo, ne dadeɛ ne kɔɔbere adwumfoɔ nso, sɛ wɔmiamia Awurade fie no mu. Na wɔn a wɔyɛ adwuma no yɔe, na pimpam adwuma no kɔɔ so wɔ nsɛm. Na wɔde Nyankopɔn fie no sii hɔ maa no yɛ yie na ɛyɛɛ den. Na wɔwieɛ no, wɔde sika no nkayɛ baa ɔhene ne Yehoiada anim. Na wɔde yɔɔ nneɛma maa Awurade fie, ɔsom ne ɔhye afɔdeɛ no ho nneɛma, ne nkoraa ne sika ne dwetɛ nneɛma no. Na wɔbɔɔ ɔhye afɔdeɛ Awurade fie daadaa Yehoiada berɛ so nyinaa. Na Yehoiada bɔ akora, na nna mee no, na owui. Na owuiɛ no, na wadi mfirihyia 130. Na wokosiee no Dawid kurom, ahemfo no nkyɛn, efiri sɛ odii asɛmpa Israel ne Onyankopɔn ne ne fie no ho. Na Yehoiada wu akyiri no, Yuda mapɔɔma ba bɛkotow ɔhene no. Ɛna ɔhene no tie wɔn, na wogyaa Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn fie, na wɔkɔsom Asera nnua ne ahoni no. Na wɔn asodie yi nti, abufuo baa Yuda ne Yerusalem so. Na ɔsomaa adiyifoɔ ma wɔbaa wɔn mu sɛ ɔmmɛsan wɔn mmra Awurade nkyɛn. Na wodii wɔn adanseɛ, nanso wɔantie. Na Nyankopɔn honhom baa ɔsɔfoɔ Yehoiada ba Sakaria so, na okogyinaa soro ɔman no anim ka kyerɛɛ wɔn sɛ Onyankopɔn sie nie, adɛn nti na moto Awurade mmara nsɛm? Na ɛrensi mo yie sɛ mo agya Awurade yi, ɔno nso agya mo. Na ɔpam ne tiri so, na wɔkosii no aboɔ, sɛdeɛ ɔhene hyɛeɛ no, Awurade fie abaannwa so. Na ɔhene Yoas ankae adɔeɛ a n'agya Yehoiada de yɛɛ no no, na okum ne ba no. Na ɔrewuo no, ɔkaa sɛ, Awurade nhwɛ na ɔntɔ so werɛ. Na afe no duruiɛ no, Siriafoɔ dɔm tu baa ne so, na ɔbaa Yuda ne Yerusalem, na ɔbɛsɛee ɔman no mapɔɔma no nyinaa firi ɔman no mu. Na wɔn asadeɛ no nyinaa wɔde kɔmaa Damasko hene. Na nnipa kakraa bi na Siriafoɔ dɔm de baeɛ, nanso Awurade de dɔm kɛseɛ paara hyɛɛ wɔn nsa, efiri sɛ na wɔagya Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn no. Na Yoas nso, wɔne no dii atemmusɛm, na wofiri ne so siim kɔɔɛ no, efiri sɛ wogyaa no apirakuro bebree mu. Ne nkoa pam ne tiri so, ɔsɔfoɔ Yehoiada mma no mogya nti. Na wokokum no ne mpa so, na wowuyi. Na wosiee no Dawid kurom, na wɔansie no ahemfo no asieeɛ. Na wɔn a ɔpam ne tiri soɔ no nie: Sabad, Amonni baa Simeat ba, ne Yehosabad, Moabni baa Simrit ba. Na ne mma no, ne ɛtoɔ dodoɔ a wɔgyee no, ne Nyankopɔn fie pimpam no, hwɛ, wɔatwerɛ no ahemfo nwoma nkyerɛaseɛ no mu. Na ne ba Amasia bedii n'adeɛ. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2, ti 25. Amasia dii mfie 25 na obedii hene. Na odii hene mfirihyia 29 Yerusalem. Na ne na din di Yehoiada na ofiri Yerusalem. Na ɔyɔɔ deɛ ɛtene Awurade ani so. Nanso ɛnyɛ n'akoma pɛyɛm. Na ɛbaa sɛ ahenni no tim no soɔ no, okunkum ne nkoa a okum n'agya ɔhene no. Na wɔn mma deɛ, wɔanku wɔn, sɛdeɛ wɔatwerɛ no mmara no mu, Mose nwoma mu no a Awurade hyɛɛ sɛ, agyanom nwoma mma nti, na mma nso nwu agyanom nti, na onipa no ara bɔne nti na wɔma no nwuo. Na Amasia boaboa Yuda ano hyiae, na wɔde wɔn gyinagyinae, mpanyin fie so ne mpempem so asafohene ne ɔhaha so asafohene so, Yuda ne Benyamin nyinaa mu. Na ɔkan wɔn firi wɔn a wɔadi mfie 20 ne akyire so. Na wohunu wɔn sɛ wɔyɛ nnipa a wɔayi wɔn 300,000 a wotumi ɔsɛtuo kura mpea ne akyɛm. Nanso ɔde dwetɛ kɛseɛ 100 kɔbɔɔ Israel mu nnipa 1,000 a wɔyɛ mmarima a otumi wɔn ho paa. Na Nyankopɔn nipa bi baa ne nkyɛn bɛkaa sɛ, Ɔhene, ma Israel dɔm no ne wo nkɔ, na Awurade nni Israel Efraim mma no nyinaa akyi. Nanso sɛ wususu sɛ woyɛ saa na wubenya ɔko no mu ahoɔden a, Onyankopɔn bɛma wahwe ase wo tamfo anim, efiri sɛ Onyankopɔn wɔ tumi sɛ ɔboa anaa ɔma obi hwe aseɛ. Ɛna Amasia ka kyerɛɛ Nyankopɔn nipa no sɛ, na deɛ na ɔnyɛ dweti kɛseɛ ɔha a
mede ama Israel asafo no. Na Nyankopɔn nipa no se, ɛwɔ Awurade nsɛm sɛ ɔbɛma wo adeɛ pii asene yei. Na Amasia pae no asafo a ofiri Efraim baa ne nkyɛn no mu sɛ wɔnkɔ wɔn tenabea. Na wɔn bu fu Yuda sɛ, na wɔde abufuhyeɛ sane kɔɔ wɔn tenabea. Na Amasia hyɛɛ ne ho den, na ɔde ne dɔm no kɔɔ Nkyene Bɔnhwa no mu. Na okokum Seirfoɔ no mu nnipa 10,000. Na wɔn mu nnipa 10,000 nso, Yudafoɔ no faa wɔn nomum anim no. Na wɔde wɔn kɔɔ ɔbotan bi atifi. Na ɔtotoo wɔn firi ɔbotan no atifi hwehwee fam ma wɔn nyinaa mu paepae. Na asafo Amasia ma wɔsanee sɛ ɔne no nkɔ ɔsa no mma koguu Yuda nkuro so, firi Samaria koduru Bet-Horon, na wokunkum wɔn mu nnipa 3,000, na wɔfom adeɛ bebree fae. Na Amasia firi Edomfoɔ kum sane bae no, ɔde Seirfoɔ anyame bae, na ɔde besisi hɔ fae sɛ anyame, na ɔkotow wɔn anim, na ɔhyee aduhwam maa wɔn. Ɛna Awurade abufuo sɔre tia Amasia, na ɔsomaa odiyifoɔ bi baa ne nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, adɛn nti na woahwehwɛ ɔman bi anyame a wɔantumi anye wɔn man amfiri wɔn nsam no? Na ɔrekasa akyerɛ no no, ɔka kyerɛɛ no sɛ, Wahyɛ wɔ ɔhene fotufoɔ. Gyae, adɛn nti na wonku wɔ? Na odiyifoɔ no gyae, na ɔkaa sɛ, mahunu sɛ Awurade abɔ ne tirim sɛ ɔbɛsɛe wo, ɛfiri sɛ woayɛ yei, na woantie m'afotuo no. Ɛna Yudahene Amasia tuu agyina, na ɔsomaa Israelhene Yoas a ɔyɛ Yehoahas ba Yehu ba nkyɛn sɛ, Bra, ma yɛhwɛ yɛn ho anim. Na Israelhene Yoas soma ma wɔkɔɔ Yudahene Amasia nkyɛn sɛ, Nkasaadua a ɛwɔ Lebanon no soma ma wɔkɔɔ tweneduro a ɛwɔ Lebanon no nkyɛn sɛ, fa wo ba ma me ba nwale, na wura mu mmoa a wɔwɔ Lebanon no sene betietia nkasaadua no so. Wo se, hwɛ, woakum Edom, na wakoma amma wo so sɛ worehwehwɛ animuonyam. Afei tena wo fie. Adɛn nti na wo ne musuo rebedi apreapre na wahwe aseɛ, wo ne Yuda nyinaa? Na Amasia ntie, ɛfiri sɛ Nyankopɔn nsɛm na ɛfiri, sɛ ɔde wɔn bɛhyɛ obi nsɛm, sɛ wahwehwɛ Edom anyame no nti. Na Israelhene Yoas foro bae, na ɔde bɛbɔ animu, ɔno ne Yudahene Amasia wɔ Bet-Semes a ɛyɛ Yuda dea no. Na Yuda gui wɔ Israel anim, na odwane kɔɔ wɔn ntomadan mu. Na Yudahene Amasia a ɔyɛ Yehoahas ba deɛ, Israelhene Yoas kyeree no Bet-Semes, na ɔde no baa Yerusalem, na oburii Yerusalem fasuo no firi Efraim pono ho de kosii ntweaso pono no ho, basafa 400, na ɔfaa sika ne dwetɛ nyinaa, ne nwinne a ohunuu no Nyankopɔn fie, Obed-Edom nsɛm no nyinaa, ne ahemfie akoradeɛ no, ne nnɔnwowafoɔ no nso, na ɔsane kɔɔ Samaria. Na Yudahene Amasia a ɔyɛ Yoas ba di mfirihyia 15. Israelhene Yoas a ɔyɛ Yehoahas ba no wu akyi. Na Amasia ho nsɛm kae, aka ne deɛ ne akyire yi deɛ no, hwɛ, wɔantwerɛ no Yuda ne Israel ahemfo nwoma no mu anaa? Na efiri bere a Amasia sane firi Awurade akyire no, wɔpam ne tiri so Yerusalem, na odwane kɔɔ Lakis. Na wɔsoma ma wotii no kɔɔ Lakis kokum no wɔ hɔ, na wɔsoaa no apɔnkɔ so bae, na wobesie no n'agyanom nkyɛn Yuda kuro no mu. Bɛsosɛm nwoma ɛtɔ so 2, tie 26. Na Yuda man no nyinaa faa Usia, na wadi mfirihyia 16, na wosii no hene n'agya Amasia anan mu. Ɔno na ɔkyekyeree Elot, na ɔdane maa Yuda. Akyire yi no, ɔhene no ne n'agya nom kɔdae. Usia dii mfie 16 na obedii hene, na odii hene mfie 52 Yerusalem. Na ne nadin de Yekalia ofiri Yerusalem, na ɔyɛɛ deɛ ɛtene Awurade ani so sɛdeɛ n'agya Amasia yɔɛ no ara. Na ɔhwehwɛɛ Onyankopɔn. Na Sakaria a ɔyɛ Nyankopɔn adehunu mu nhunumufoɔ no wɔ hɔ no nyinaa. Na nanso a ɔhwehwɛɛ Awurade no, Onyankopɔn maa no dii yie. Na ofiri adi kɔnee Filistifoɔ koe. Na obubuu Gat fasuo, ne Yabne fasuo, ne Asdod fasuo, na ɔkyekyeree nkuro Asdod ho ne Filistifoɔ no mu. Na Onyankopɔn boaa no tiaa Filistifoɔ ne Arabifoɔ a
na wɔtete Gobal ne Meunifoɔ no, na Amonfoɔ de ayɛyɛdeɛ brɛɛ Usia, na ne din hyehye koduruu Misraim, na ne ho yɛɛ den kɔɔ so pa ara. Na Usia totoo aban atentene Yerusalem, ntwea pono no so, ne bɔnhwa pono no so, ne emu fam ntwea so no so, na ɔhyehyɛɛ no den. Na ɔtotoo aban atentene nso ɛserɛ so, na otutuu mmura pii, ɛfiri sɛ na ɔwɔ mmuakuo bebree mpaprɛ ne asaseta so. Ɔwɔ akuafoɔ ne bobituroyɛfoɔ mmepɔ so ne Karmel so, ɛfiri sɛ na ɔpɛ kua. Na Usia wɔ dɔm a odi n'ako a otu sa asafo soɔ, sɛdeɛ wɔn kanea a wɔnam ɔtwerɛfoɔ Yeiel ne ɔpanyin Masaia so kan wɔn no ano teɛ. Wɔn nso na wɔhyɛ Hanania a ofiri ɔhene asafohene no mu no aseɛ. Agyanom atitire a wɔwɔ mmarima akofofoɔ no mu no nyinaa ano si 600,000. Na ɛdɔm a ɛhyɛ wɔn ase a otumi wɔn ho ano si 300,000 ne 7,500. Akofo a wɔwɔ tumi ne ahoɔden de boa ɔhene tia atamfo. Wɔn na Usia siesie akyɛm ne mpea ne nnadeɛ kyɛ ne nkataboɔ ne ntadua ne ntomoɔ maa wɔn sɛ wɔmfa mma dɔm no nyinaa. Na ɔyɔ adetoɔ mfidie a ɛyɛ adwumfoɔ adwini wɔ Yerusalem, sɛ ensisi aban atentene so ne afasuo ntua so, na wɔmfa ntoto agyan ne aboɔ akɛseɛ. Na ne din tahye kɔɔ akyirikyiri pa, na onya ɔboa a ɛyɛ nwanwa kosii sɛ ne ho yɛɛ den. Na ne ho yɛɛ den no, n'akoma maa so maa no bɔɔ brɛfunu, na ɔfom Awurade ne Nyankopɔn. Na ɔhyɛnee Awurade asɔredan mu sɛ ɔrekɔhye aduhwam hyeɛ bukyia no so. Na ɔsɔfoɔ Asaria dii n'akyi. Na Awurade asɔfoɔ 80, nnipa a wotumi wɔn ho ka ne ho. Na wokogyinae ne ɔhene Usia dii asie. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, Usia, ɛnyɛ wo deɛ sɛ wobɛhye aduhwam ama Awurade, na ɛyɛ asɔfoɔ. Aaron ma a wɔayɛ wɔn kronkron sɛ wɔnhye aduhwam no dea. Firi firi kronkronbea ha yi, na wafom, na w'anim nyɛ nyam Awurade Nyankopɔn anim. Na Usia bu fui, na aduhwam hyeɛ adeɛ no kura ne nsɛm sɛ ɔde rebɛhye aduhwam no. Na ɔfaa asɔfoɔ no abufuo no, kwata fifiri ne moma so asɔfoɔ n'anim, Awurade fie hɔ, aduhwam hyeɛ bukyia no ho. Na ɔsɔfopanyini Asaria danii n'ani kyerɛɛ no, ɔne asɔfoɔ no nyinaa. Na hwɛ, wayare kwata ne moma so, na wopiapia no firi hɔ, na ɔno ara nso yɛ ntɛm firi adi, ɛfiri sɛ Awurade aka no. Na ɔhene Usia yaree kwata kosii ne wuda, na ɔtenaa ayarefoɔ fie sɛ ɔkwatani. Na osii no Awurade fie kwan, na ne ba Yotam dii ɔhene fie no so, na obuu asase no so man no atɛn. Na Usia ho nsɛm kaeɛ, aka ne deɛ ne akyire yi deɛ no, Amos ba odiyifoɔ Yesaia atwerɛ. Na Usia ne n'agyanom kɔdae, na wosie no n'agyanom nkyɛn ahemfo asieɛ asase no so. Na wɔkaa sɛ, Ɔyare kwata. Na ne ba Yotam bedii n'adeɛ. Brɛsosɛm nwoma ɛtɔ so 2, ti 29. Yotam dii mfe 55 na obedii hene, na odii hene mfe 16 Yerusalem. Na ne nadin de Yerusa a ɔyɛ Sadok ba. Na ɔyɛ deɛ tene Awurade ani so, sɛdeɛ n'agya Usia yɔɔ no ara. Nanso wanhyɛne Awurade asɔredan no mu. Nanso ɔman no kɔɔ so bɔɔ ɔbrabɔne ara. Ɔno na osii Awurade fie atifi pono no. Na Ofel fasuo no nso, ɔtoo bebree. Na ɔkyekyeree nkuro nso Yuda mmepɔ so. Na ɔtotoo aban a ɛyɛ den ne aban atentene kwae mu. Na ɔno ara na ɔne Amonfoɔ hene kɔkoeɛ, na odii wɔn so tumi. Na Amonfoɔ no maa no dwetɛ dwetikɛseɛ 100, ne ayuo kɔɔ 10,000, ne atokoɔ nso 10,000 afe no mu. Amonfoɔ no de nneɛma bi brɛɛ no afe a etia 2 ne 3 mu nso. Na Yotam hyɛɛ ne ho den, ɛfiri sɛ osiesie n'akwan Awurade ne Nyankopɔn anim. Na Yotam ho nsɛm kaeɛ ne n'akodie ne n'akwan nyinaa. Hwɛ, wɔatwerɛ no Israel ne Yuda ahemfo nwoma no mu. Odii mfe 55 na obedii hene, na odii hene mfe 16 Yerusalem. Na Yotam ne n'agyanom kɔdae, na wosie no Dawid kuro no mu. Na ne ba Ahas bedii n'adeɛ. Brɛsosɛm nwoma ɛtɔ so 2, ti 28.
Ahas dii mfeɛ 20 na obedii hene, na odii hene mfeɛ 16 Yerusalem, na wanyɛ deɛ tene Awurade ani so sɛ n'agya Dawid, na ɔnantee Israel ahemfo akwan so, na ɔyɛɛ oguo ahoni nso maa Baalim, na ɔhyee aduhwam Hinom ba bɔnhwa no mu, na ɔhyee ne mma ogya mu sɛdeɛ akyiwade a amanaman a Awurade tutuu wɔn firi Israelfo anim no yɔɔɛ no teɛ no. Na ɔbobɔɔ afɔdeɛ, na ɔhyee nnuhwam sorɔnsorɔmmea ne nkokoɔ so ne nnua frɔmfrɔm nyinaa ase. Ɛna Awurade ne Nyankopɔn de no hyɛɛ Siria hene nsa, na wɔkaa no gui, na wɔfaa ne nnipa mu pii nnommum, na wɔde wɔn kɔɔ Damasko. Nanso ɔde no hyɛɛ Israel hene nsa, na ɔde okun kɛseɛ kaa no gui. Na Remalia ba Peka kunkum Yuda mu nnipa 220 da koro, mmarima a wotumi wɔn ho ara nko. Ɛnam sɛ wɔagya Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn ntira. Na Sikri, Efraim dɔmmarima bi kum ɔhene ba Masaia ne ahemfie ba Pɔma Asrikam ne Elkana a odi ɔhene akyiri. Na Israelfoɔ no faa wɔn nuanom nnipa 200,000 nnommum, mmaa, mmabarima ne mmammaa, na wɔfom wɔn asadeɛ bebree fae. Na wɔde asadeɛ no kɔɔ Samaria. Na Awurade diifoɔ bi wɔ hɔ a ne din de Oded, na ofiri adi kɔhyiaa dɔm a wɔreba Samaria no. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, hwɛ, Awurade mo agyanom Nyankopɔn no abufuw a ɛsɔre tia Yuda no nti na ɔde wɔn ahyɛ mo nsa. Na mode abohuru a eduru soro akuku wɔn. Na afei, Yuda ne Yerusalem mma no na mo se moredi wɔn nya ayɛ nkoa ne mfena yi. Mo deɛ, ɛnyɛ mo ara na ɛso deda mo so, Awurade mo Nyankopɔn fam. Na afei, muntie me, na momma nnommum a mofaa wɔn firi mo nuanom mu no nsane nkɔ, na Awurade abufuhyeɛ asɔre atia mo. Ɛna Efraimfoɔ atitire mu binom, Yohanan ba Asaria, Mesilemot ba Berekia, ne Salum ba Yehiskia, ne Hadlai ba Amasa sɔresɔre tia wɔn a ofiri Sabaeɛ no. Na wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, momfa nnommum no mma ha, na modwene deɛ ɛde Awurade anim asodie bɛba de abɛpae yɛn bɔne ne yɛn asodie dada no so. Ɛfiri sɛ yɛn asodie dɔɔso ma yɛn, na Awurade abufuhyeɛ wɔ Israel so. Ɛna wɔn a wɔamia no gyaa nnommum no ne asadeɛ no, asafohene no ne badwa no nyinaa anim. Na mmarima a wɔabobɔ wɔn din no sɔresɔre, na wɔsosɔɔ nnommum no nsa. Na wɔn mu wɔn a wɔdeda adagya no, wɔde asadeɛ no mu atam bi firafiraa wɔn. Na wɔhyehyɛɛ wɔn ntadeɛ ne mpaboa, na wɔmaa wɔn aduane dii, ne nsuo nomee, na wɔsrasraa wɔn. Na wɔde wɔn a wɔntumi nanteɛ nyinaa tenatena mfunumu so. Na wɔde wɔn baa Yeriko, mmɛkuro no mu wɔn nuanom nkyɛn. Na wɔsane kɔɔ Samaria. Ɛberɛ no mu, ɔhene Ahas soma ma wɔkɔɔ Asiria ahemfo nkyɛn sɛ wɔmmɛboa no. Na Edomfoɔ nso bae, na wɔbekunkum Yuda mu binom, na wɔfefaa nnommum. Na Filistifoɔ nso beguu mpaprɛ so, ne Yuda anafoɔ fam nkuro so. Na wɔgyee Bet-Semes, ne Ayalon, ne Gederot, ne Soko, ne ɛho nkurowa, ne Timna ne ɛho nkurowa, ne Gemso ne ɛho nkurowa, na wɔtenatenaa hɔ. Na esiane sɛ Israel hene Ahas ayɛ Yuda mu bisi basaa, na wafom Awurade nti, Awurade brɛɛ Yuda ase. Na Asiria hene Tilgat-Pilneser baa ne so behiahiaa ne ho, na wanhyɛ no den. Na Ahas kɔfaa Awurade fie no ne ɔhene ne mmapɔmma no fie adeɛ, na wɔde maa Asiria hene, nanso ammoa no. Na n'ahohiahia bere mu no, ɔhene Ahas no ara kɔɔ so fom Awurade. Na wɔbɔɔ afɔdeɛ maa Damasko anyame a wɔkaa no guiɛ no, na wɔkaa sɛ, Siria ahemfo no anyame na wɔboa wɔn nti, wɔn na mɛbɔ wɔn afɔdeɛ na wɔaboa me. Nso wɔn na wɔyeyɛɛ ɔno ne Israel nyinaa suntidua. Na Ahas boaboa Nyankopɔn fie nnwinneɛ ano, na otwitwaa Nyankopɔn fie nnwinneɛ no mu, na wɔtotoo Awurade fie apono no mu, na osisii afɔrebukyia Yerusalem ntwea nyinaa so. Na ɔyɔɔ sorɔnsorɔmmea Yuda nkuro nyinaa mu, sɛ wɔnhye aduhwam ma anyame foforo. Na ohuru Awurade n'agyanom Nyankopɔn no bo, na ne ho nsɛm kaeɛ ne n'akwan nyinaa, aka ne deɛ ne akyire yi deɛ no. Hwɛ, wɔatwerɛ no Yuda ne Israel ahemfo nwoma no mu. Na Ahas ne n'agyanom kɔdae, na wosiee no Yerusalem kuro no mu, na wɔamfa no ankɔ Israel ahemfo asieɛ.
na ne ba Hesekia bedii n'ade. Brɛsusɛm nwoma ɛtɔ so 2 ti 29. Hesekia bedii hene no, na wadi mfie 25, na odii hene mfirihyia 29 Yerusalem. Na ne nadin de Abia ɔyɛ Sakaria ba, na ɔyɛ deɛ ɛtene Awurade ani so sɛdeɛ n'agya David yɔɔ no ara. Ɔno deɛ, n'ahenni afe a edikan no mu, bosome a edikan no so na ohini Awurade fie apono no, na omiamia mu, na ɔde asɔfoɔ ne Lewifoɔ no baa mu, na ɔboaboa wɔn ano apueɛ mpraeɛ no so, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Lewifoɔ, muntie, afei monyɛ mo ho kronkron, na monyɛ Awurade mo Nyankopɔn fie kronkron, na monyiyi fi no mfiri kronkronbea hɔ, na yɛn agyanom fomee, na wɔyɛ Awurade yɛn Nyankopɔn ani so bɔne, na ogyaa no, na woyii wɔn ani firi Awurade tenabea no ho, na wɔde wɔn akyi kyerɛɛ no, nso wɔto ntwonowa no apono mu, na wɔdundum nkanea no, na wɔanhye aduhwam, na ɔhye afɔdeɛ nso wɔammɔ no kronkronbea hɔ ama Israel Nyankopɔn no. Enti na Awurade abufuo baa Yuda ne Yerusalem soɔ, na ɔde wɔn yɛɛ ahoyeradeɛ ne ahodwirideɛ ne hwerɛmabɔ, sɛdeɛ mo ara mode mo ani hunu yi. Na hwɛ, yɛn agyanom atotɔ afenaa no, na yɛn mmabarima ne yɛn mmammaa ne yɛn yerenom no, yɛn nti wafa wɔn nnommum kɔ. Afei ɛwɔ m'akoma mu sɛ me ne Awurade Israel Nyankopɔn bɛpam, na n'abufuhyeɛ no afiri yɛn ho akɔ. Yɛn mma, afei monyɛ ani ha, na mo na Awurade ayi mo sɛ munnyina n'anim nsom, na monyɛ no asomfo ne aduhwamhyefoɔ. Ɛna Lewifoɔ no sɔreeɛ. Amasai ba Mahat ne Asaria ba Yoel, wofiri Kehatfoɔ mma mu, ne Merari mma mu, Abdi ba Kis, ne Yehalelel ba Asaria, ne Gersonfoɔ no mu, Sima ba Yoa, ne Yoa ba Eden, ne Elisafan mma mu, Simri ne Yeel, ne Asaf mma mu, Sakaria ne Matania, ne Heman mma mu, Yehiel ne Simei, ne Yudutun mma mu, Simaya ne Usiel, na wɔboaboa wɔn nuanom ano, na wɔyɛɛ wɔn ho kronkron, na wɔbaa sɛdeɛ ɔhene hyɛɛ no Awurade nsɛm soɔ no, sɛ ɔrebɛpepa Awurade fie no mu. Na asɔfoɔ no hyɛnee Awurade fie no mu sɛ ɔrekɔpepa mu, na oyiyii fi a wohunu no Awurade fie no mu no nyinaa de baa Awurade fie abannwa no so. Na Lewifoɔ no sesa firi hɔ, na wɔkɔto guu Kidron subɔnhwa no mu. Na bosome a edikan no da a edikan no na ofiri kronkronyɛ aseɛ. Na bosome no mu da a ɛtɔ so 8 no, oduru Awurade ntwironowaa no ho, na wɔyɛ Awurade fie no kronkron na 8. Na bosome a edikan da a ɛtɔ so 16 no, owiei. Ɛna wɔhyɛnee mu baa ɔhene Hesekia nkyɛn, na wɔkaa sɛ, Yɛapepa Awurade fie hɔ nyinaa, ne ɔhye afɔrebukyia no, ne ɛho adeɛ nyinaa ne nsiesie pono no, ne ɛho nneɛma nyinaa ho. Na nneɛma a ɔhene Ahas di hene no, ɔto guiɛ wɔ ne mmaratoɔ mu no nyinaa nso. Yɛasiesie, na yɛdwera ho, na hwɛ, ɛwɔ Awurade afɔrebukyia no anim. Ɛna ɔhene Hesekia tuaa ahema boaboa kuro no mapɔma no ano, na ɔforo kɔɔ Awurade fie, na ɔde anantwinini 7, ne adwennini 7, ne nnwammaa 7, ne mpapo 7 kɔbɔɔ bɔne ho afɔdeɛ maa no, ne kronkronbea no ne Yuda. Na ɔka kyerɛɛ Aaron mma asɔfoɔ no sɛ wɔmmɔ ɔhye afɔdeɛ Awurade afɔrebukyia no so. Na wokunkum anantwie no, na asɔfoɔ no sɔɔ mogya no, na wɔde petee afɔrebukyia no so. Na wokunkum adwennini no de wɔn mogya petee afɔrebukyia no so. Na wokunkum nnwammaa no de wɔn mogya petee afɔrebukyia no so. Na wɔde bɔne ho afɔdeɛ mpapo no baa ɔhene badwa no anim, na wɔde wɔn nsa guguu wɔn so. Na asɔfoɔ no kunkum wɔn, na wɔde wɔn mogya no yɛɛ bɔne ho afɔdeɛ gu afɔrebukyia no ho sɛ wɔde repata ama Israel nyinaa. Na Israel nyinaa na ɔhene no kaa sɛ ɔhye afɔdeɛ no bɔne ho afɔdeɛ no yɛ wɔn dea. Na ɔde Lewifoɔ no gyinagyina Awurade fie, na wokurakura nnawuro ne mmɛnta ne asankutene sɛdeɛ Dawid ne ɔhene no de hwɛfoɔ Gad ne odiyifoɔ Natan hyɛeɛ no. Na Awurade nam n'adiyifoɔ nsa so na ɔhyɛeɛ.
na Lewifoɔ no de Dawid nsankuo no gyinagyina hɔ, na asɔfoɔ no nso de ntotorobɛnto. Na Hesekia kaa sɛ wɔmmɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ afɔrebukyia no so. Na ɛbere a ofiri ɔhyeɛ afɔdeɛ bɔ no aseɛ no, Awurade dwom ne ntotorobɛnto hyɛn no nso firi aseɛ Israelhene Dawid dwontoɔ nneɛma no so. Na bagya no nyinaa kotokotoe, na wɔtotoo nnwom, na wɔhyensɛnee ntotorobɛnto no ara de kosii sɛ owie ɔhyeɛ afɔdeɛ no bɔ. Na wowie ɔhyeɛ afɔdeɛ no bɔ no, ɔhene ne wɔn a na wɔka ne ho no nyinaa kotokoto sɔree. Na ɔhene Hesekia ne asafohene no ka kyerɛɛ Lewifoɔ no sɛ, wɔmfa Dawid ne ɔdehwɛfoɔ Asaf nsɛm nyi Awurade ayɛ. Na wɔde anigye yi no ayɛ. Na wɔbobɔɔ wɔn mu ase sɔree. Na Hesekia buaa sɛ, afei moahyehyɛ mo nsa amaama ama Awurade. Montwi mpini, na momfa okum afɔdeɛ ne aseda afɔdeɛ mmra Awurade fie. Na bagya no de okum afɔdeɛ ne aseda afɔdeɛ bae. Na obiara a ɔwɔ ayamyi akoma no de ɔhyeɛ afɔdeɛ bae. Na ɔhyeɛ afɔdeɛ a bagya no de bae no ano si anantwie 70, adwennini 100, nnwammaa 200. Yei nyinaa wɔde bɔɔ Awurade ɔhyeɛ afɔdeɛ. Na akronkronneɛ no yɛ anantwie 600 ne nnwan mpensa. Nanso na asɔfoɔ no nnɔɔso nti, wɔn ko antumi annwa ɔhyeɛ afɔdeɛ no nyinaa. Nti wɔn nuanom Lewifoɔ no boaa wɔn kosii sɛ wowie adwuma no ansa na asɔfoɔ no reyɛ wɔn ho kronkron. Na Lewifoɔ no akoma tene sene asɔfoɔ no wɔn ho kronkron yɛ no mu. Nanso ɔhyeɛ afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ ho sradeɛ ne ahwiesa a ɛka ɔhyeɛ afɔdeɛ no ho dɔɔso bebree. Ɛna wosiesie Awurade fie som no. Na Hesekia ne ɔman no nyinaa ani gyee sɛ Onyankopɔn asiesie ɔman no, efiri sɛ ntɛm so na wɔyɔɔ adeɛ yi. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2, tie 30. Na Hesekia soma ma wɔkɔɔ Israel ne Yuda nyinaa so, na wɔtwerɛɛ nwoma nso kɔmaa Efraim ne Manase sɛ wɔmmra Awurade fie Yerusalem na wɔmmedi twam ma Awurade Israel Nyankopɔn. Na ɔhene no ne ne mmapɔmma ne badwa no nyinaa tu agyina Yerusalem sɛ wɔbɛdi twam bosome a etie 2 no so. Na wɔantumi anni no berɛ no mu, efiri sɛ na asɔfoɔ no nyanyɛɛ wɔn ho kronkron maa no nnɔɔso. Na ɔman no nso nya mmoaa wɔn ano Yerusalem. Na nhyehyɛeɛ no sɔɔ ɔhene ne badwa no nyinaa ani. Na wɔhyɛɛ asɛm no so mmom sɛ wɔmpae no Israel nyinaa mu mfiri Beer-Seba nkosi Dan, sɛ wɔmmra medi twam ma Awurade Israel Nyankopɔn wɔ Yerusalem. Efiri sɛ na wɔmmɔɔ mu nii no sɛdeɛ wɔatwerɛ no no. Na Amirikatufoɔ de nwoma a efiri ɔhene ne ne mmapɔmma nsɛm no sii mu kɔkɔkyinii Israel ne Yuda nyinaa mu, sɛdeɛ ɔhene mmara no teɛ kaa sɛ, Israelfoɔ, monsane mmra Awurade, Abraham, Isak ne Yakob Nyankopɔn nkyɛn, na ɔno nso asane aba wɔn a wɔafiri mu aka ama mo afiri Asiria ahemfo nsɛm no nkyɛn. Na monyɛ sɛ mogyanom ne mo nuanom a wɔfom Awurade, wɔn agyanom Nyankopɔn, na wɔde wɔn yɛɛ ɔsɛe adeɛ sɛdeɛ mo ara muhunu yi. Afei monsensere mo kɔn sɛ mo agyanom. Momfa mo nsa ma Awurade, na mommra ne kronkronbea a wɔayɛ no kronkron de rekosi daa no mu. Na monsom Awurade mo Nyankopɔn, na n'abufuhyeɛ no mfiri mo ho nkɔ. Na sɛ mosane ba Awurade nkyɛn a, mo nuanom ne mo mma benya mmɔborɔhunu, wɔn a wɔfaa wɔn nomu no anim. Na wɔasane aba asase so bio, na ɔdomfoɔ ne mmɔborɔhunufoɔ ne Awurade mo Nyankopɔn. Na sɛ mosane ba ne nkyɛn a, ɔrenyi n'ani mfiri mo so. Ɛna Amirikatufoɔ no sene firi kuro mu kɔɔ kuro mu. Efraim ne Manase asase so de kosii Sebulon tɔn. Na wɔseresere wɔn na wodii wɔn ho fɛw. Nanso ebinom a wofiri Aser ne Manase ne Sebulon brɛɛ wɔn ho ase na wɔbaa Yerusalem. Na Nyankopɔn nsa baa Yuda nso so sɛ ɔrema wɔn akoma korɔ sɛ wonni ɔhene ne asafohene no adeɛ a wɔde Awurade asɛm hyɛeɛ no so. Na nkurɔfoɔ bebree boaa wɔn ano Yerusalem sɛ wɔrebedi apiti nnapɔnna no bosome a etia 2 no so. Badwa kɛseɛ pa ara. Na wɔsɔre yiyii afɔrebukyia a ɛwowɔ Yerusalem no. Na aduhuamhyeɛ afɔrebukyia no nyinaa nso woyiyii. Na wɔkɔto guu asuwa Kidron mu.
ɛna wokunkum twam no bosome a etia mmienu no da a ɛtɔ so 14 no. Na asɔfoɔ no ne Lewifoɔ no ani wui, na ɔyeyɛɛ wɔn ho kronkron, na wɔde ɔhyeɛ afɔdeɛ baa Awurade fie, na wɔkogyinagyinaa wɔn agyinaeɛ, sɛdeɛ wɔn atoromadeɛ no teɛ, Nyankopɔn nipa Mose mmara mu. Na asɔfoɔ no gyee mogya no Lewifoɔ no nsɛm de petee, efiri sɛ na nnipa bebree wɔ badwa no mu a wonya nyɛɛ wɔn ho kronkron. Na Lewifoɔ no de twam no kum ara maa wɔn a wɔn ho nteɛ no nyinaa, sɛ ɛnyɛ kronkron ma Awurade. Na ɔman no mu dodoɔ, nnipa bebree a wofiri Efraim ne Manase ne Isaka ne Sebulon ɛnyɛ nnwira wɔn ho, na wodii twam no, nso ɛnyɛ sɛdeɛ wɔatwerɛ no. Nso Hesekia bɔɔ mpaeɛ maa wɔn, na wɔkaa sɛ, Awurade a woyɛ fɛfiri obiara a wasiesie n'akoma sɛ ɔrehwɛ Onyankopɔn, Awurade, n'agyanom Nyankopɔn, mpo sɛ ɛnyɛ kronkronbea ahodwira so a. Na Awurade tiee Hesekia, na ɔsaa ɔman no yadeɛ. Na Israelfoɔ a wohunuu wɔn Yerusalem no dii apiti nnapɔnna no nanson anigye kɛseɛ mu. Na Lewifoɔ ne asɔfoɔ no de Awurade nsankuo no yii Awurade ayɛ nna nyinaa. Na Hesekia kaa Lewifoɔ a wɔwɔ Awurade ho nimdeɛ pa no nyinaa abotɔyɛ mu asɛm. Na wodii afahyɛ afɔrebɔdeɛ no nanson, na wɔbobɔɔ asomdwoe afɔdeɛ, na wɔkamfoo Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn no. Na badwa no nyinaa tuu agyina sɛ wɔbɛdi nanson foforɔ nso. Na wɔde anigye dii nanson no bio. Na ɔhene Hesekia yii anantwinini 1,000 ne nnwan 7,000 maa badwa no. Na mapɔɔma no nso yii anantwi 1,000 ne nnwan 10,000 maa badwa no. Na asɔfoɔ bebree yɛ wɔn ho kronkron. Na Yuda badwa no nyinaa ne asɔfoɔ ne Lewifoɔ no ne asafo a wofiri Israel baa no nyinaa nso. Ahɔhoɔ a wofiri Israel asase so baa no ne wɔn a wɔte Yuda no ani gyee. Na anigye bebree a efiri Israel hene Salomo, Dawid ba no nna so, ɛmaa saa da Yerusalem baa Yerusalem. Ɛna asɔfoɔ ne Lewifoɔ no sɔreeɛ, na wohyiraa ɔman no. Na wɔtee wɔn nne, na wɔn mpaebɔ duruu ne tenabea ɔsoro. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2, ti 31. Na wowie yɛn nyinaa no, Israelfoɔ a wohunu wɔ hɔ no nyinaa firi adi kɔɔ Yuda nkuro mu. Na wokobubuu fadum, na wotwitwaa Asera nnua, na woburii sorɔnsorɔmmea ne afɔrebukyia no Yuda ne Benyamin nyinaa, ne deɛ ɛwɔ Efraim ne Manase no nso de kosii sɛ wowie. Ɛna Israelfoɔ no nyinaa sane kɔɔ wɔn die mu, wɔn nkuro mu. Na Hesekia de asɔfoɔ ne Lewifoɔ no nkyikyɛmu no sisii wɔn nkyikyɛmu so, obiara sɛdeɛ ne som teɛ. Asɔfoɔ no ne Lewifoɔ no, sɛ wɔmobɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ, na wɔnsom na wɔnna ase nyi ayɛ Awurade nsraban pono mu. Na ɔhyɛ ɔhene kyɛfa a efiri n'adeɛ mu ma ɔhyeɛ afɔdeɛ no, anɔpa ne anwummerɛ ɔhyeɛ afɔdeɛ, ne homenna, ne abosome foforɔ, ne afahyɛ ɔhyeɛ afɔdeɛ no, sɛdeɛ wɔatwerɛ no Awurade mmara mu no. Na ɔka kyerɛɛ nkurɔfoɔ a wɔte Yerusalem no sɛ, wɔmfa asɔfoɔ ne Lewifoɔ no kyɛfa mma, na wɔasɔ Awurade mmara no mu den. Na asɛm no tahyeeɛ no, Israel mma no de ayuo ne nsa ne ngo ne ɛwoɔ ne mfuo mu nnɔbae nyinaa mu adikanneɛ bebree bae. Na ade nyinaa mu ntotosuo 10 no nso, wɔde pii bae. Na Israel ne Yuda mma a wɔtete Yuda nkuro mu no, wɔn nso wɔde anantwie ne nnwan mu ntotosuo 10 ne akronkronne a wɔayɛ no kronkron ama Awurade wɔn Nyankopɔn no mu ntotosuo 10 bae. Na wɔde beguu hɔ akuakuo. Bosome a ɛtɔ so 3 no mu na ofiri akuakuo no aseɛ. Na bosome a ɛtɔ so 9 no mu na owie. Ɛna Hesekia ne asafohene no ba behunu akuakuo no, na wohyiraa Awurade ne ne man Israel. Na Hesekia bisaa asɔfoɔ ne Lewifoɔ no akuakuo no ho asɛm. Ɛna Asaria, ɔsɔfopanyin a ofiri Sadok fie no ka kyerɛɛ no sɛ, efiti sɛ wofiri aseɛ de masoɔ adeɛ baa Awurade fie no, yɛdedi amen, na pii aka, efiri sɛ Awurade ahyira ne man, na nkaeɛ ne kuo kɛseɛ yi. Na Hesekia kaa sɛ, wɔnsiesie mpumpunu Awurade fie, na wosiesie. Na wɔde masoadeɛ no ne ntotosuo 10 no ne akronkronneɛ no hyɛɛ hɔ nokoredie so. Na ɛso panyini ne Lewini Kanania,
na ne nua Simei di hɔ. Na Yehiel ne Asasia, ne Nahat, ne Asahel, ne Yerimot, ne Yosabad, ne Eliel, ne Ismakia, ne Mahat, ne Benaya, ne ɛsohwɛfoɔ wɔ Kanania ne ne nua Simei ase. Sɛdeɛ ɔhene Hesekia ne Nyankopɔn fie so panyin Asaria hyɛe no. Na Imna ba Kori, Lewini a ɔwɛn apuei pono no na ɔhwɛ Nyankopɔn ayɛmie ayɛdeɛ no soɔ. Sɛ ɔde Awurade ma soadeɛ ne akronkronneɛ mu ade kronkron no bɛma. Na n'ase na Eden, ne Miniamin, ne Yesua, ne Semaia, Amaria ne Sekania hyɛ wɔ asɔfoɔ nkuro no mu. Nokoredie so. Sɛ wɔde bɛma wɔn nuanom, sɛdeɛ nkyekyɛmu no teɛ. Ɔkɛseɛ deɛ te sɛ akumaa deɛ. Ɛsono wɔn a wɔkan wɔn sɛdeɛ wɔn musua teɛ deɛ a wɔde ma mmarima a wɔadi mfie 3 de rekorɔ. Wɔn a wɔba Awurade fie bɛyɔ wɔn adwuma sɛdeɛ da biara deɛ teɛ. Sɛ wɔn nkyekyɛmu teɛ no. Ne asɔfoɔ no nka neɛ deɛ. Sɛdeɛ wɔn panyin fie teɛ. Ne Lewifoɔ no deɛ nso. De firi deɛ wɔadi mfirihyia 20 so de rekorɔ. Wɔn ahwɛdeɛ mu, wɔn nkyekyɛmu mu. Ne wɔn mma nkumaa, ne wɔn yerenom, ne wɔn mmabarima, ne wɔn mmammaa nyinaa nka neɛ deɛ nso. Sɛdeɛ asafo no nyinaa teɛ. Ɛfiri sɛ, wɔn nokoredie so na wɔyɛɛ akronkronneɛ no ho adeɛ. Na Aaron mma, asɔfoɔ no a wɔwɔ wɔn nkuro ho mfikyisase so mfuo mu. Mmarima a wɔbobɔ wɔn din wowɔ nkuro no nyinaa miako mu. Ma wɔn sɛ, wɔmfa kyɛfa no mema asɔfoɔ no mu mmarima nyinaa, ne wɔn a wɔaka wɔn Lewifoɔ no mu nyinaa. Na Hesekia yɛ ɔsaara Yuda nyinaa mu. Na ɔyɛɛ deɛ ɛyɛ na ɛtene na ɛyɛ nokorɛ Awurade ne Nyankopɔn anim. Na nneyɔe a ofiri aseɛ Nyankopɔn fie som mu, ne mmara nsɛm mu de hwehwɛɛ ne Nyankopɔn no nyinaa. Wɔde n'akoma nyinaa na ɛyɔe, na esii no yie. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2, tie 32. Nsɛm yi ne nokoredie yi akyiri no, Asiriahene Sanaherib bae, na ɔbaa Yuda so bɛkyeree nkuro a ɛyɛ den no ho nsraban, na ɔkaa sɛ obɛburi afa. Na Hesekia hunu sɛ Sanaherib aba na n'ani wɔ so sɛ ɔne Yerusalem rebɛko no. Ɔne ne mmapɔmma ne n'atumfoɔ tu agyina sɛ wɔbɛsisi nsu aniwa a ɛwowɔ kuro no ho no, na wɔboaa no. Na nkurɔfoɔ bebree behyiae, na wosisii nsu aniwa nyinaa ne asutena a ɛsene fa asase no soɔ kaa sɛ, adɛn nti na Asiriahene mmara menya nsu a ɛdɔɔso? Na ɔhyɛɛ ne ho den, na ɔtoo ɔfasu a abubuo no nyinaa, na ɔmaa no korɔn kosii aban tentene no ho. Na ɔtoo ɔfasuo foforɔ, kuro n'akyi, na ɔhyɛɛ Miloden, Dawid kuro ho, na ɔyoyɔ akodeɛ ne akyɛm bebree. Na ɔde ɔsa mu asafohene sisii ɔman no so, na ohyiaa wɔn baa ne nkyɛn, kuro pono ano mpraeɛ no so. Na ɔkasa twaa wɔn boto wɔn yam sɛ, monhyɛ mo ho den na mo ho nyɛ den. Munsuro na mo akoma ntu Asiriahene no anim ne n'asafo yu a ɔka ne ho n'anim. Na deɛ ɔne yɛn wɔ hɔ no so sene deɛ ɛne no wɔ hɔ. Ɔno deɛ honam nsa na ɛne no wɔ hɔ. Na yɛn deɛ Awurade yɛn Nyankopɔn na ɔne yɛn wɔ hɔ sɛ ɔbɛboa yɛn na wadi yɛn ako ama yɛn. Ɛna ɔman no de wɔn ho too Yudahene Hesekia nsɛm no soɔ. Yei akyiri no, Asiriahene Sanaherib somaa ne nkoa ma wɔbaa Yerusalem. Na ɔno deɛ, na ɔwɔ Lakis ho. Na wɔn a na odi wɔn suo nyinaa ka ne ho ma wɔbɛka kyerɛɛ Yudahene Hesekia ne Yuda nyinaa a wɔwɔ Yerusalem no sɛ Asiriahene Sanaherib sie nie. Mo a mote Yerusalem a wɔatwa ho ahyia, ɛdeɛn nso na mo ani da? Ɛnyɛ naadaa na Hesekia daadaa mo rebɛma mo awu ɛkɔm ne sukɔm mu ka sɛ, Awurade yɛn Nyankopɔn bɛyi yɛn Asiriahene nsɛm no. Ɛnyɛ ɔno Hesekia no ara na oyiyii ne soronsorommea ne n'afɔrebukyia no, na waka akyerɛ Yuda ne Yerusalem sɛ, afɔrebukyia biako anim na monsɔre, na ɛso na monhye aduhwam no. Munya nhunu deɛ me ne m'agyanom ayɛ nsase so amanaman nyinaa no. Nsase so amanaman no anyame atumi agye wɔn nsase no me nsɛm anaa? Amanaman yi a m'agyanom asɛe wɔn pasapasa no anyame nyinaa mu
hwan na watumi agye ne man me nsam? Na mo nyame na obetumi agye mo me nsam. Na afei momma Hezekia nsisi mo na ɔnaadaa mo sa. Na monyi no nni. Efiri sɛ ɔman anaa ahenni biara nyame biara ntumi nye ne man me nsam anaa magyanom nsam. Na nkanto mo nyame no na ɔrenye mo me nsam. Nso ne nkoa no kasa ka ho tia Awurade Nyankopɔn ne n'akoa Hezekia. Na ɔtwerɛ nwoma nso de bɛbɔɔ Awurade Israel Nyankopɔn no ahohora ka ne ho asɛm sɛ nsase so amanaman no anyame anye wɔn aman me nsam no. Sɛ nso Hezekia nyame no renyi ne man me nsam ne no. Na ɔde ne kɛseɛ team Yuda kasa mu frɛ Yerusalem man a ɔwɔ ɔfasuo soɔ no sɛ ɔreyi wɔn ho na wɔama abobɔ binim na wɔanya kuro no afayɛ. Na wɔkasa tia Yerusalem Nyankopɔn no sɛ asase so amanaman nyame a wɔyɛ onipa nso ano adwuma no. Na ɔhene Hezekia ne Amos ba odiyifoɔ Yesaia bɔɔ yei ho mpaeɛ na wɔteɛ mu kyerɛɛ ɔsoro. Ɛna Awurade soma a ɔbɔfoɔ maa no bɛdwerɛɛ Asiriahene nsraban mu na ɔmarima a otumi wɔn ho ne mapɔɔma ne asafohene nyinaa. Na ɔde aniwuo sane kɔɔ n'asase so. Na ɔkɔhyɛnee ne nyame fie. Na ɛhɔ na wɔn a wofiri ne yɛfunu mu no bi maa no tɔɔ nkrantaa no. Saa na Awurade gyee Hezekia ne wɔn a wɔte Yerusalem no nkwa Asiriahene Sanaherib ne nnipa nyinaa nsam. Na ɔmaa wɔn ho tɔɔ wɔn afa nyinaa hyiae. Na nnipa bebree de ayɛyɛdeɛ brɛɛ Awurade wɔ Yerusalem. Na wɔde aboɔdenneɛ brɛɛ Yudahene Hezekia. Na ɔmaa no so amanaman nyinaa ni so. Yeinom akyi. Ɛberɛ no mu no, Hezekia yaree owuyadeɛ. Na ɔbɔɔ Awurade mpaeɛ. Na obuaa no. Na ɔmaa no nsɛnkyerɛnneɛ bi. Nanso ɔyɔ maa no no, Hezekia anhyɛ no anan mu sɛdeɛ yi a ɔyɛ maa no no teɛ. Na mmom, n'akoma yɛ ahantan. Na abufuo baa ɔno ne Yuda ne Yerusalem so. Na Hezekia sane brɛɛ ne ho ase n'akoma ahantan no ho. Ɔno ne Yerusalemfoɔ nyinaa. Na Awurade abufuo no amma wɔn so Hezekia brɛ so. Na Hezekia nyaa adedodoɔ ne animonyam bebree. Na ɔyɔɔ adekorabea maa dwetɛ ne sika ne abohene ne aduhwam ne akyɛm ne afɛfɛdeɛ nyinaa ne adekoradan maa ayuo ne nsa ne ngo nnɔbae ne afiebua ahodoɔ nyinaa dan ne adan mu mmuakuo. Na ɔkyekyeree nkuro na onyaa nnwan ne anantwie akuakuo bebree. Na Onyankopɔn maa no adeɛ bebree pa. Na ɔno Hezekia nso sii Gihon nsuo atifi nsuniwa no ano. Na ɔde nsuo no nam mpumpunaseɛ baa Dawid kuro no atɔyɛ fam. Na Hezekia dii yie ne ne yɔe nyinaa mu. Na ne saa nti, Babel mapɔɔma akyeame a ɔsomaa wɔn ne nkyɛn sɛ wɔmmebisa anwanwadeɛ a ɔyɔɔ no asase no soɔ no baeɛ no. Onyankopɔn gyaa no sɛ ɔresɔ no ahwɛ na wahu n'akoma mu nyinaa. Na Hezekia ho nsɛm kaeɛ ne n'adɔyɛ yɔ no, hwɛ, wɔakyerɛ no Amos ba odiyifoɔ Yesaia adehunu mu, Yuda ne Israel ahemfo nwoma no mu. Na Hezekia ne n'agyanom kɔdae. Na wosiee no Dawid mma asieɛ deɛ ɛkorɔn. Na Yuda ne Yerusalemfoɔ nyinaa dii no ni wɔ ne wuo mu. Na ne ba Manase bedii n'adeɛ. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2 ti 33. Manase dii mfie 12 na obedii hene. Na odii hene mfie 55 Yerusalem. Na ɔyɛ Awurade ani so bɔne. Amanaman a Awurade tuu wɔn Israelfoɔ anim no akyiwadeɛ. Na ɔsane totoo sorɔnsorɔmmea a n'agya Hezekia bubuiɛ no. Na osisii afɔrebukyia maa Baalim. Na ɔyɔɔ Asera nnua. Na ɔsɔree ɔsoro asafo nyinaa na ɔsom wɔn. Na osisii afɔrebukyia Awurade fie, deɛ Awurade aka ho asɛm sɛ, Yerusalem na medin bɛtena akosi daa hɔ. Na osisii afɔrebukyia memaa ɔsoro asafo nyinaa. Awurade fie abɛnwa 2 no so. Na ɔmaa ne mma faa ogya mu Hinom ba bɔnhwa no mu. Na odii abayisɛm bisaa adeɛ yii ntafoa. Na ɔyɛ asamanfrɛfoɔ ne adunsifoɔ. Na ɔyɛ Awurade ani so bɔne bebree pa de huru ne bo. Na ɔde ɛsene honi a ɔyɔɔɛ no sii Nyankopɔn fie a Onyankopɔn ka kyerɛɛ Dawid ne ne ba Salomo sɛ,
efie yi ne Yerusalem na mafa efiri Israel musuakuo nyinaa mu sɛ mede me din besi hɔ akosi daa na merenkɔ so mentwe Israel nan mfiri asase a mahyɛ ama wɔn agyanom no so. Hwɛ ara nko na wɔnhwɛ nyɔ ade a mahyɛ wɔn no nyinaa, Mose nsa ano mmara ne ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ nyinaa. Na Manase daadaa Yuda ne Yerusalemfoɔ no ma wɔyɛɛ bɔne sene amanaman a Awurade sɛee wɔn Israelfoɔ anim no. Na Awurade kasa kyerɛɛ Manase ne ne man no, nanso wɔantie. Ɛna Awurade maa Asiriahene asahene baa wɔn so. Na wɔde nkɔtɔkorɔ kyeree Manase, na wɔde kɔbere mpo kyerɛ guu no, na wɔde no kɔɔ Babel. Na ehia no no, ɔhwehwɛɛ Awurade ne Nyankopɔn, na ɔbrɛɛ ne ho ase pii n'agyanom Nyankopɔn anim. Na ɔbɔɔ no mpaeɛ no, otiee ne nkotosrɛ, na wɔde no sane baa Yerusalem n'ahenni mu. Ɛna Manase hunuu sɛ Awurade ne Onyankopɔn. Na yei akyiri no, ɔtoo Dawid kuro akyi fasuo, Gihon atɔe, subɔnhwa no mu de kosii mpataa pono ano, na ɔde twaa Ofel ho hyiae. Na ɔmaa no korɔn yie, na ɔde dɔm asafohene duadua Yuda nkuro a ɛyɛ den nyinaa mu. Na oyii ananafoɔ anyame ne ahoni no firi Awurade fie, ne afɔrebukyia a osisii no Awurade fie bepɔ soɔ ne Yerusalem no nyinaa. Na ɔkɔtoto guu kuro no akyi. Na osii Awurade afɔrebukyia no bio. Na ɔbobɔɔ so asomdwoe afɔdeɛ ne aseda afɔdeɛ. Na ɔka kyerɛɛ Yuda sɛ wɔnsom Awurade Israel Nyankopɔn no. Nanso ɔman no kɔɔ so bɔɔ afɔdeɛ sorɔnsorɔmmea no so. Nso na Awurade wɔ Nyankopɔn ko na wɔbɔ ma no. Na Manase ho nsɛm kaeɛ ne mpaeɛ a ɔde bɔɔ ne Nyankopɔn ne adehunufo a wɔde Awurade Israel Nyankopɔn din kasa kyerɛɛ no no nsɛm no. Hwɛ, ɛwɔ Israel ahemfo ho nsɛm no mu. Na ne mpaebɔ ne sɛ wotie no no, ne ne bɔne ne ne mmarato nyinaa, ne faako a ɔtotoo sorɔnsorɔmmea na osisii Asera nnua ne ahoni ansa na ɔrebrɛ ne ho aseɛ no. Hwɛ, wɔatwerɛ no adehunufoɔ nsɛm mu. Na Manase ne n'agyanom kɔdae, na wosiee no ne fie, na ne ba Amon bedii n'adeɛ. Amon dii mfeɛ 22 na obedii hene, na odii hene mfeɛ 2 Yerusalem. Na ɔyɛɛ Awurade ani so bɔne, sɛdeɛ n'agya Manase yɔɔɛ no. Na ahoni a n'agya Manase yɔɔɛ no nyinaa, Amon bobɔɔ afɔdeɛ maa wɔn na ɔsom wɔn. Na wammrɛ ne ho ase Awurade anim sɛdeɛ n'agya Manase brɛɛ ne ho aseɛ no. Na ɔno Amon maa asodie dɔɔso. Na ne nkoa pam ne tiri so kum no ne fie. Na asase no sofoɔ no kunkum ɔhene Amon tiri so pamfoɔ no nyinaa. Na asase no sofoɔ no de ne ba Yosia sii hene n'anan mu. Brɛsosa nwoma a ɛtɔ so 2, tie 34. Yosia dii mfeɛ 8 na obedii hene. Na odii hene mfirihyia 31 Yerusalem. Na ɔyɛ ɔde ɛtene Awurade ani so. Na ɔnantee n'agya Dawid akwan so. Na wɔamane ankɔ nifa anaa benkum. Na n'ahenni afe a ɛtɔ so 8 so a ɔda so yɛ abɔfra no, ofiri ase ahwehwɛɛ n'agya Dawid Nyankopɔn. Na afe a ɛtɔ so 12 soɔ no, ofiri ase tee Yuda ne Yerusalem ho firi sorɔnsorɔmmea ne Asera nnua ne ɔsene ahoni ne egu ahoni no ho. Na woburii Baalim afɔrebukyia no n'anim. Na wowie adum a esisi soɔ no, otwitwa gui. Na Asera nnua ne ɔsene ahoni ne egu ahoni no, obubui, na osisiri, na ɔto petee wɔn a ɔbɔɔ afɔdeɛ maa wɔn no adamena so. Na asɔfoɔ no nnompe nso, ɔhyee no afɔrebukyia no so. Na ɔtee Yuda ne Yerusalem ho. Na ɔyɛɛ saa ara Manase ne Efraim ne Simeon kuro ne ɛho amanfo nso de kosii Naftali. Na oburii afɔrebukyia no. Na Asera nnua ne ahoni no, obubu sisiri, na owie adum no nyinaa otwitwa gui. Israel asase nyinaa so, na ɔsane baa Yerusalem. Na n'ahenni afe a ɛtɔ so 18 so a owie asase no ne efie no ho teɛ no, ɔsomaa Asalia ba Safan ne kuro no so safohene Masaia ne ɔkaefoɔ Yoahas ba Yoa sɛ wɔn nkɔnkɔmiamia Awurade ne Nyankopɔn fie no mu. Na wɔbaa ɔsɔfopanyin Hilkia nkyɛn. Na ɔde sika a wɔde aba Awurade fie a Lewifoɔ apono ano ahwɛfoɔ no aboa no afiri Manase ne Efraim ne Israel nkae nyinaa ne Yuda ne Benyamin nyinaa
ne Yerusalemfoɔ nkyɛn no maa wɔn. Na wɔde hyɛɛ wɔn a wɔyɔ adwuma a wɔayi wɔn asisi Awurade fie no soɔ no nsa. Na wɔn a wɔyɔ adwuma no a wɔyɔ Awurade fie adeɛ no de mae sɛ wɔmfa mpempam efie no na wɔmmiamia mu. Na wɔde maa nnua adwumfoɔ ne adansifoɔ sɛ wɔmfa ntotɔ abo a wɔatwa ne nnua mfa nyɛ mpuna ne nsamsoɔ nnua adan a Yuda ahemfo asɛe no mu. Na mmarima no yɔ adwuma no nokoredie mu. Wɔn nso ahwɛfoɔ a osisiiɛ no ne Yohat ne Obadia, Lewifoɔ a ofiri Merari mma mu ne Sakaria ne Mesulam a ofiri Kehatfoɔ mma mu, sɛ wɔmpiapia adwuma no ne Lewifoɔ no mu wɔn a wonim dontoɔ ho adeyɔ nyinaa, na wodi nnesoasoafoɔ no so, na wɔhwɛ adwumayɛfoɔ no nyinaa so sɛdeɛ ɔsom hodoɔ no teɛ. Nso na Lewifoɔ no mu binom yɛ atwerɛfoɔ ne mpanyimfoɔ ne apono ano ahwɛfoɔ. Na ɔreyi sika a wɔde aba Awurade fie no, ɔsɔfoɔ Hilkia hunu Awurade mmara nwoma a ɔnam Mose so de maae no. Na Hilkia bua se ɔtwerɛfoɔ Safan sɛ, mmara nwoma no na mehu na Awurade fie yi. Na Hilkia de nwoma no maa Safan, na Safan de nwoma no brɛɛ ɔhene. Nanso ɔde mmuaeɛ brɛɛ ɔhene sɛ, adeɛ a wode ahyɛ wo nkoansa no nyinaa wɔreyɔ, na wohwie sika a wohunuu no Awurade fie no gu hɔ, na wɔde hyɛ ahwɛfoɔ ne wɔn a wɔyɔ adwuma no nsa. Na ɔtwerɛfoɔ Safan bɔɔ din kyerɛɛ ɔhene sɛ, ɔsɔfoɔ Hilkia de nwoma bi ama me. Na Safan kenkan mu ɔhene anim. Na ɔhene tee mmara no mu nsɛm no, osunsuanee ne ntadeɛ mu. Na ɔhene hyɛɛ Hilkia ne Safan ba Ahikam ne Mika ba Abdon ne ɔtwerɛfoɔ Safan ne ahenkwaa Asaia sɛ, monkɔ nkɔbisa Awurade adeɛ ma me ne Israel ne Yuda mu nkaeɛ, nwoma a wɔahunu no mu nsɛm no nti. Na Awurade abufuw a wɔahwie agu yɛn soɔ no so, sɛ yɛn agyanom anhwɛ Awurade asɛm, anyɔ no sɛdeɛ wɔatwerɛ no nwoma yi mu no nyinaa ho nti. Ɛna Hilkia ne wɔn a ɔhene somaa wɔn no kɔɔ odiyifoɔ ba Hulda a ɔyɛ Hasra ba Tikwat ba Salum ntadehwɛfoɔ yere no nkyɛn. Nso na ɔte Yerusalem kuro no nkyɛmu a etia mmienu no mu. Na ɔkɔkaa saa kyerɛɛ no, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ Awurade, Israel Nyankopɔn no sie nie. Monkɔka nkyerɛ ɔbarima a ɔsomaa mo me nkyɛn no sɛ Awurade sie nie. Hwɛ, mede adebɔne bɛba ha yi ne ɛhafoɔ so. Mede nnome a wɔatwerɛ no nwoma a wɔkenkan no Yudahene anim no mu nyinaa bɛba. Esiane sɛ wɔagya me na wɔakɔhye aduhwam ama anyame foforɔ, sɛ wɔde wɔn nsa ano nneyɔe nyinaa rehuru me bo, enti obehwie m'abufuhyeɛ agu ha yi, na wɔrennum. Na Yudahene a wɔsomaa mo sɛ mommebisa Awurade hɔ adeɛ no deɛ, sɛ monka nkyerɛ no nie, sɛ Awurade Israel Nyankopɔn ne sie nie. Nsɛm a woteeɛ no deɛ, sɛ wakoma ayɛ bɛtɛbɛtɛ na wabrɛ wo ho ase Nyankopɔn anim, sɛ wotee ne nsɛm ɛha yi ne ɛhafoɔ ho, na wabrɛ wo ho ase m'anim, esunsuane wo ntadeɛ mu ɛso m'anim nti, me nso mate. Awurade na ɔseɛ, hwɛ, mɛboa w'ano aka w'agyanom ho, na wɔbɛboaboa wo ano akɔ wo da mu asomdwie mu. Na adebɔne a mede mereba ha yi ne ɛhafoɔ soɔ no nyinaa w'ani renhu. Na wɔde bebuaa ɔhene no. Ɛna ɔhene no soma ma a wɔkɔboaa Yuda ne Yerusalem mpanyimfoɔ nyinaa ano hyiaeɛ. Na ɔhene no foro kɔɔ Awurade fie. Na Yuda mmarima ne Yerusalemfoɔ nyinaa ka ne ho, ne asɔfoɔ, ne Lewifoɔ, ne ɔman no nyinaa, efiri ɔkɛseɛ so de kosi akumaa so. Na ɔkenkan apam nwoma a ohunuu no Awurade fie no mu nsɛm nyinaa gu wɔn aso mu. Na ɔhene no kogyinaa ne gyinabea, na ɔpam Awurade anim sɛ obedi Awurade akyi, na wahwɛ ne mmara nsɛm ne n'adanseɛ ne n'ahyɛdeɛ, n'akoma nyinaa ne ne kra nyinaa mu. Na wadi apam nsɛm a wɔatwerɛ no nwoma no mu no so. Na ɔmaa nnipa a wɔwɔ Yerusalem ne Benyamin gyinaa mu. Na Yerusalemfoɔ no yɔɔ sɛdeɛ Onyankopɔn, wɔn agyanom Nyankopɔn no apam no teɛ no. Na Yosia yiyii akyiwadeɛ no nyinaa firi nsase a ɛyɛ Israelfoɔ deɛ no nyinaa so.
na ɔde wɔn a wɔwɔ Israel no nyinaa hyɛ ɔsom no mu ma wɔsom Awurade wɔn Nyankopɔn. Ne nna nyinaa mu no, wɔamfiri Awurade, wɔn agyanom Nyankopɔn no akyiridie ho. Brɛsosɛm nwoma ɛtɔ so 2 ti 35. Na Yosia dii twam Yerusalem ma Awurade, na wɔkunkum twam no bosome a edi kan no, da ɛtɔ so 14 no so. Na ɔde asɔfoɔ no kosisii wɔn som adwuma so, na ɔhyɛɛ wɔn den ma Awurade fie som no. Na ɔka kyerɛɛ Lewifoɔ a wɔkyerɛkyerɛ Israel nyinaa nhunumu na wɔyɛ akronkronfoɔ ma Awurade no sɛ, momfa adaka kronkron no mesi efie a Israelhene Salomo Dawid ba siiɛ no mu. Ɛnyɛ mo mmatiri so adesoa bio. Afei monsom Awurade mo Nyankopɔn ne ne man Israel. Na monsiesie mo ho, na mo mpanin fie so, mo nkyekyɛmu mu, sɛdeɛ Israelhene Dawid ne ne ba Salomo twerɛeɛ no. Na monnyina kronkronbea sɛdeɛ mo nuanom ɔman mma no mpanin fie nkyekyɛmu teɛ. Na Lewifoɔ mpanin fie kyɛfa ntena hɔ ma obiara. Na monkum twam no, na monyɛ mo ho kronkron. Na monsiesie ma mo nuanom. Na monyɛ sɛdeɛ Awurade nam Mose so kaeɛ no. Na Yosia yii nnuantene mma ne mmirekyire mma maa ɔman mma no, sɛ wɔmfa ne nyinaa yɛ wɔn a wɔwɔ hɔ no nyinaa twam afɔdeɛ. Wɔn dodoɔ yɛ 30,000 ne anantwie nso 10,000. Yɛn nyinaa firi ɔhene adeɛ mu. Na ne mmapɔmma nso yiyi maa ɔman. Asɔfoɔ ne Lewifoɔ no ayamyi so. Hilkia ne Sakaria ne Yehiel, Nyankopɔn fie mmapɔmma no de twam nnwan 600 ne anantwie 300 maa asɔfoɔ no. Na Konania ne Semaia ne Netanel ne ne nuanom ne Hasabia ne Yeiel ne Yosabat, Lewifoɔ asafohene no yii twam nnwan 5,000 ne anantwie 200 maa Lewifoɔ no. Ɛna wɔsiesie ɔsom no, na asɔfoɔ no gyinagyina wɔn agyinaeɛ. Na Lewifoɔ no so wɔ wɔn nkyekyɛmu mu, sɛdeɛ ɔhene hyɛeɛ no, na wɔkunkum twam no. Na asɔfoɔ no de wɔn mogya no bi petee, na Lewifoɔ no dwaa wɔn. Na oyii ɔhye afɔdeɛ no sɛ, wɔde rema ɔmanma no mpanyin fie nkyekyɛmu no, sɛ wɔmfa nkɔma Awurade sɛdeɛ wɔatwerɛ no Mose nwoma mu no, ne anantwie no nso saa ara. Na wɔde ogya totoo twam no sɛdeɛ naturo mu adeɛ teɛ. Na akronkronneɛ no deɛ, wɔnoaa no nkukuo ne nnadesɛn ne kyeɛ dadeɛ mu, na wɔde maa ɔmanma no nyinaa ntɛm so. Na ɛyɔɔɛ no, wɔsiesie wɔn deɛ ne asɔfoɔ no deɛ, efiri sɛ asɔfoɔ Aaron mma no wɔ ɔhye afɔdeɛ no bɔ ne sradeɛ no hyeɛ ho ara de kosii adesaeɛ. Enti Lewifoɔ no siesie wɔn ara wɔn deɛ ne asɔfoɔ Aaron mma no deɛ. Na adwomtofoɔ Asaf mma no nso wɔ wɔn gyinabea, sɛdeɛ Dawid ne Asaf ne Heman ne Yedutun ɔhene adehunufoɔ no hyɛeɛ no. Na apono ano ahwɛfoɔ no wɔ ɛpono ne ɛpono ho. Eni sɛ ogya wɔn som, na wɔn nuanom Lewifoɔ siesie maa wɔn. Na wosiesie Awurade som nyinaa da no. Na wodii twam no bobɔɔ ɔhye afɔdeɛ Awurade afɔrebukyia no so, sɛdeɛ ɔhene Yosia hyɛeɛ no. Na Israelfoɔ a wohunu wɔ hɔ no dii twam no berɛ no mu ne apiti nnapɔnna no nanson. Na efiri odiyifoɔ Samuel berɛ soɔ, na wonnii twam bi sɛ yei Israel. Na Israel ahemfo nyinaa nso anni bi a ɛte sɛ twam a Yosia ne asɔfoɔ ne Lewifoɔ ne Yuda nyinaa ne Israel a ɔwɔ hɔ no ne Yerusalemfoɔ diiɛ no. Yosia ahenni afe a ɛtɔ so 18 so na wodii twam yi. Yenum nyinaa akyiri a Yosia asiesie fie no, Misraimhene Neko foro bae, na obedii ako wɔ Kakemis, Eufrate ano. Na Yosia firi adi kohyiaa no, na ɔsomaa abɔfoɔ baa ne nkyɛn sɛ, ɛdeɛn na me ne wo, Yudahene wɔyɔ? Ɛnyɛ wo so na mebaa nnɛ, na mmom efie a ɛne me di ako no so na Onyankopɔn aka sɛ menyɛ ntɛm. Ɛne Onyankopɔn a ɔka me ho no nni asie, na wansɛe wo. Nanso Yosia anane n'ani amfiri ne ho. Na mmom, ɔsakyerɛɛ ne ho sɛ ɔne no rekɔko, na wantie Neko nsɛm a efiri Nyankopɔn anum no. Na ɔkɔkɔkoe Megido bɔnhwa mu, na agyantofoɔ toto sesaa ɔhene Yosia. Na ɔhene no ka kyerɛɛ ne nkoa sɛ, momfa me mfiri yɛn nkɔ, na mapira sɛ
na ne nkoa no de no firi ne teaseɛnam no mu de no kɔɔ ne teaseɛnam a edi hɔ no mu, na wɔde no baa Yerusalem, na owui, na wosiee no n'agyanom asieeɛ. Na Yuda ne Yerusalem nyinaa gyam Yosia. Na Yeremia twaa Yosia ho kwadwom, na adwomtofoɔ mmarima ne mmaa nyinaa bɔɔ Yosia din wɔ kwadwom mu de besi nnɛ. Na wɔde yɛɛ ahyɛdeɛ Israel mu. Na hwɛ, wɔatwerɛ no kwadwom no mu. Na Yosia ho nsɛm nkaeɛ ne n'adɔeɛ, sɛdeɛ wɔatwerɛ no Awurade mmara mu, ne ho nsɛm, akane ne akyire yi deɛ no, hwɛ, wɔatwerɛ no Israel ne Yuda ahemfo nwoma no mu. Brɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so 2, ti 36. Na asase no sofoɔ no faa Yosia ba Yehoahas sii ne hene n'agya anan mu Yerusalem. Yehoahas dii mfe 23 na obedii hene. Na odii hene abosome 3 Yerusalem. Na Misraim hene no tuu n'adeɛ so Yerusalem. Na ɔgye asase no aboyo dwetɛ dwetikɛseɛ 100 ne sika dwetikɛseɛ. Na Misraim hene no de ne nua Eliakim sii Yuda ne Yerusalem so hene. Na ɔdanee ne din Yehoakim. Na ne nua Yehoahas deɛ, ne kɔfaa no kɔɔ Misraim. Yehoakim dii mfe 55 na obedii hene. Na odii hene mfe 12 Yerusalem. Na ɔyɛ Awurade ne Nyankopɔn ani so bɔne. Ɔno so na Babel hene Nebukadnezar foro bae, na ɔde kɔɔbere mpokyerɛ guu no, sɛ ɔde no rekɔ Babel. Na Awurade fie nneɔma no bi nso, Nebukadnezar de kɔɔ Babel kosie n'asɔredan mu Babel. Na Yehoakim ho nsɛm nkaeɛ ne n'akyiwade a ɔyɔe ne deɛ ohunuu no ne ho no, hwɛ, wɔatwerɛ no Israel ne Yuda ahemfo nwoma no mu. Na ne ba Yehoakim bedii n'adeɛ. Yehoakim dii mfe 8 na obedii hene. Na odii hene abosome 3 ne dadu Yerusalem. Na ɔyɛ Awurade ani so bɔne. Na afe no duruiɛ no, ɔhene Nebukadnezar soma ma wɔbɛfaa no kɔɔ Babel ne Awurade fie afɛfɛdeɛ nso. Na ɔde ne nua Sedekia sii Yuda ne Yerusalem so hene. Sedekia dii mfe 21 na obedii hene. Na odii hene mfe 12 Yerusalem. Na ɔyɛ Awurade ne Nyankopɔn ani so bɔne. Wɔammrɛ ne ho ase odiyifoɔ Yeremia na ɔkasa Awurade ano no anim. Afei nso, ɔte ɔhene Nebukadnezar ɔmaa no kaa Nyankopɔn ntam no anim atua. Na ɔsenee ne kɔn na opirim n'akoma sɛ, ɔrensane mma Awurade Israel Nyankopɔn nkyɛn. Nso, asɔfoɔ no mu mpanyin nyinaa ne ɔman no maa wɔn mmarato dɔɔso pii, sɛ wiase amanaman akyiwadeɛ nyinaa. Na wogu Awurade fie a wɔayɛ no kronkron Yerusalem no ho fi. Na Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn no somaa n'abɔfoɔ baa wɔn nkyɛn. Otua ahema somaa wɔn, efiri sɛ ne yam hyehyee no maa ne man ne ne tenabea no. Nanso odii Nyankopɔn abɔfoɔ no ho fɛw, na wobu ne nsɛm no animtia. Na wɔseresere n'adiyifoɔ no de kosii sɛ Awurade abufuhyia no sɔre tia ne man no a wɔanya ano aduro. Na oyii Kaldeafoɔ hene no baa wɔn so. Na wɔde nkrata bekunkum wɔn mmeranteɛ, wɔn kronkronbea fie. Na wɔanni aberanteɛ ne ababaa, akɔkoraa ne deɛ wafu dwono ho adɔna. Wɔde wɔn nyinaa hyɛɛ wɔn nsa. Na Nyankopɔn fie nneɔma no nyinaa, akɛseɛ ne nketewa, ne Awurade fie akoradeɛ, ne ɔhene no ne ne mmapɔmma akoradeɛ, wɔde ne nyinaa kɔɔ Babel. Na wɔhyee Nyankopɔn fie no, na woburii Yerusalem fasuo no, na emu aban afɛɛfɛ nyinaa wɔde ogya hyee, na emu afɛɛfɛdeɛ nyinaa sɛee. Na nkae a wɔkaa afena ano no, otutuu wɔn kɔɔ Babel, na wɔkɔyɛɛ ɔno ne ne mma nkoa kosii Persia ahenni so, sɛ wɔmma Awurade asɛm a wɔde Yeremia ano kae no mmra mu, sɛ enkosi sɛ asase no ani bɛsɔ ne home mfie no. Amanfo nna nyinaa na ɛrehome akosi sɛ mfirihyia 70 bewie duro. Na Persia hene Kores afe a edi kan mu no, sɛ Awurade asɛm a ɔde Yeremia ano kae no bɛba mu nti, Awurade kanyan Persia hene Kores honhom, na ɔma ɔkɔpae no n'ahenni nyinaa mu. Na wɔtwerɛ nso sɛ Persia hene Kores sie nie, asase so ahenni nyinaa na Awurade, ɔsoro Nyankopɔn no de ahyɛ me nsa. Na ɔno ara de ato me so sɛ
minsi efie me ma no Yerusalem a ɛwɔ Yuda. Mo maa mu ni biara a ɔwɔ mo mu ha no, Awurade ne Nyankopɔn ni n'akyi, na ɔmforo nkɔ.